before years and it's a man. Na me say dey asida me and na me baby me di am so me hu say lady be say friend no Grace Dazi ono so so April nim wa ya say ade no ya ade no ono so nyame ya nadom wa nyensen ti dey asida no e me brade na abrampa manedi abije nso ya ade abije no so to no pa manedi anu ya na me hu so obonyo de auto no TV ne radio so de say me say omutu the voice no ne ye ba meka ya no onim de nti ameka krache ne nwonto ya mesa wono so nti wonko so na nya dwana maladi yen ka sem bi na nipa bi nti enya afidie kese yeso nti ne ye be pagya maame se sei no wote je ti no wono num de oka ye de ye ni akohu de nyame de ne ye apemfu aba ya patana se ye omu nyina wo group yi mu no nyame ene de ye nyame eti se wo how na se awo ho asem de a esi wo so obebie mu susu frefre ye obebie am frefre mo maladi production line ye ni aye fun to so obebie mu na de be ba no ebe che de ko hu na nyame be ye na che se pike mami jina on mama nyame nshira on se unu bi nante eti na medi nyame ho adanse akiro se kwa sore tatalasta no maledi tie me na nyame mu wode maledi we nyina abofo na bia o mu nyina ya abofo maledi abofo ya na ebi nam wiam afuom ani fium ena wo atwusu ade ahe maledi me se media masem nyina ne se di nukure na nukure ni wanim maledi sanete tatalasta mitime ko empaibo nyina ya me kompaibo si asofo mpanifo no mbonkomo etimi me oni dia maledi enu die na ma kire se pike kwa ni fa hono kwadwo amoto maledi he eni pa nyame na je so no nyini ni maledi tie nipa bi sisi nipa bi sana me pesa meka enya za me nyame ni nyame na hatawi wona mboye me di obo mi ni no no asafo awrade abi nyanyi ono a me dini dipa na omu nam nsuo mu ni abom ayono ana diom so bae maledi sana mpesa meka ti de nyame de o ye no nyame nhira pa na obi o pese o join group ni bia no o me join na ahotomra na yeso ye de ti ha ye body ti dom me so kwa se tawa o abrampa ne tawa o na abrampa prayer tawa o wo ti ya na abi je tunum abrampa ne ofo so ka prayer tawa for nam si ayo obi be tu atwamani so obi be pamani twamani so ofo edure bia obi be twani so edure tatalasta ya dressing so dia bronsam wati me akwa tatalasta no dia ba wati me akwa tatalasta dia beto so malady aso we ma coffee me kura be Sunday school nyina eji aso me mfa ni agro na malady me dan de na me hwe ma akopa ne se ebibo mu honhom no odun saka mu ho de pa o na me na me bom ya me so me ba obi o ma kam tiri do bom ya wunyu sa obi peja o wo be ma 20 gram eti ade asida me wrade ene ye papa no masofo nso amde pa bota akire nyame hira woman of faith for ma nyame hira wo bibia ma ya na efe ahofama amde bae na chese broso na abrampa malady me se champo nya bible asema wo kan ye no kre wo so woni bie ma be dosun a chende wo ku masafo wrade na sie wigi ye shemi ya ye ho adwuma efri payola ricks eshira kodano a ono a eye no ricks na no se mommy me bre wo rig na wo dia program eni se ne fefefe obra mi mienu na ne maame ye friend the boy fashion Mrs Doris Omani Ntwi ono so ton jewelries eno so ohini ni mabawdi emu o TikTok dadaada se mpese me no di nkomo ti me de niam ni be kan hye oso ba ba si a wo wi na ntwi eti ena twiri mi kom ni di no no aban ai se na ntwi eti to oba wo wi na ntwi eti de na wo ni wo ba hye akapo ededa mensa en hwene pa ene nkawa
empempena de come Abraham pa say me nyen pack to my David say dey go to so wo aho de fanya hwe wo de bebre ni nyina ya memmei mo ye mane ye fe abena ya me nhira wate wo no maame ya me nhira ade amaye no asomani Ghana for mo baby koswa dini wa dance na na dwuma nkɔ nanim na onso onyame nhira etimi da se na matade na me hyede ye program ne nso me battery si boache ene tobre me fine nyame nhira oni ni ku Mr. Bedun tiamoa ya nyansani ya kokodufu akoda woni nyansa me hu satade no bi hye na me se ya watade de asof maame fo atade no so mama don't worry me to bi abrew esa gro me wo ho ana delivery frame say Tracy say ni ku eyamase odudu obiribie Mr. Bedun tiama say me deliver tade am de share program ti ya ebi a wo bia wo maame mo mama ni che Bible astem no kore o se oni biema ebe doso agedi wo kuma asafo rade na se medamase onyame onhira obia. Yes, number 1 Pastor Stephen Blay no free baye dunkwai so for mame Ernestina Beckson onu so free he dunkwao subin God Odenko also Mama na what is say ba chara ade me ho ye your Bible kuro I be focus your kasa precaution up bodua ne cross so pe de he ba chara me Bible no yo fansa to so bodin ye me Stephen Blay me start the Bible is so start the Bible is so sama me be kan say asama me be kan trodo me nditro onyame boa me ade boa me on say da no wo kan wasem na wo yiri ni ha ba chara asem wa wo kan no bone tofa niam ne kwan no so nchirem ni di why yo me da say we chat for any adofo nyina but your family is for Stephen Blay said they be kan kai no me yere any osofo maame Ernestina amaware no Beckson 2011 na me ye no ho ade ya na ifro na ba chan ke so dey ifro picture say ba no kru enti ye ba ye no na che say ya asore me so nya say bia amaware ono so ya osofo maame ankasa ono so ye nyamedwuma good enti ye nya wo atwoma kofo dua adanko deka ehona na yo asore no enti e ba say ekọ mkrom akọhwe maame sabe na maame ti ase amemfa ne currency ene di oni wo afrim enti ekọ na maame yeso abrante wo tu kwan na wanfa problem ama na wakọfa awosofo maame wasan so ayesofo aka wo de ene nani ageme yire ho pa oh fine enti saade a obema no baabi na wata na wa ya asore ne bi ho na cha se wono na ahwe ho na me so ma be kumase de pa cha mama ti me ne nkwala ni nyina wo kumase ya na ono so ewo ho enti de ba ne say okoye na okohu mu ofa ase bi wo ho e fra no Francis Anderson obi afran broda na ono ne nam ekoba enti eye na so mu ofa ase na adom wono so enti obeboa no na why ne say so ma me say wo hu say ofa ase na adom wono so ejuma no aba be kan obi ne nyina ya na so anya bane say mu ofa ase na say adom wono so na abeboa ne dia ene ye nyina enko eti mama enyina egosu na me adwuma ye nka ye sa adwuma afena ni suban asesa ma me all of the sudden ni suban asesa okokrom a oma ebu obaye bosom miensa na oma kumase ada na wo na akọ ho me ba cho nkola no se gisa nkola na makwan ansa na watumi agese nkola ni nyina agu so ha nyina agu so ha me no omu ko school ha eno no wo kro no so enti mama adu baabi na ameyire ene me wo fasi ene etukwan omo tukwan ko Cape Coast na say na Cape Coast so o se ye ho no omo kotu etoa bottle bottle bi omo se ska wom na yiri kotu me pa chan ono obi ado esunsun so so fo ba chan mu ma so le esunsun so le orthodox mame na go do your friend say bottles kasem de fa ho bay na ono wana koy wa so na broda am say nto ne broda na da hotel ho na da hotel wo so fo afene we charge you ma charge pa na koma na koso aye me yam say broken heart ona ko na da hotel sorry nto ho ana ne baby wo he fa ne fifi
ono akomo no so ono mo kosi no so ho aba ne nuaba sister yi nuaba ono so kom ono okomfo ti sa ono kosi so na bra no frame me say papa mami akwa bi kan me mami ho na yo de onam so mi wo fa ase o si dabi papa akora no mami o me on mami ne da o sa dabi fifi me ngasa me wo fa ase o si dabi o ne da soro wo hotel wo de hotel ntimi ni o dada ba ko mo mpa ba ko so ntu fifi na ntiri mu da na so nya botre eni evidence awba yen na mami sa de akoso na akoso ache me so de maso fu minim hwe enti na nsem mu na abrante no so sanso wo empra wo fast no wo empra no mo ho enti ba ko na onye so mami ekoko ntokwa na ne kasa ne njemu pato me ba kuro mo na ma ho se so mami no ne ntade shem ne suba nyina asesa na afi wo sha rank bi na somade mienu na me say hey e dey kwasa sam na wudi no na me che no kwasha no asa wasere me ono kro nim ade o ya salam so won nkawa no na nkawa no gugu ne he nkawa no bi gugu ne sane na so abona so mienu na nkawa hyehyem na so gugu manim ase o kro na ntale bi ahyehya no na se wa fe o hye mini na kire say maame afi do hye mini enti entokwa no ga ne ne ko kontokwa nyina usu ai brother ne girlfriend brother ntokwa ntokwa no na ga no bodia nto bodia na chese obi so ho no so dia nim se ya chu dia na kopi ba bia kopi anfi nti dia bone mu no ansana on meyiri be ka no kura kire me se on akura no sa kepko so mo kwa no konkoje duro okoje duro mami edru so abeka okoje duro dia ide ade o se wanya galamse ye na nkodi bi a galamse ni no de mi so aya asore le so mo nya ska na me na me hie ni na mo na we nyina ba ye na hihye na me be yiye no mami owi a obeka wo de so mami nyabotre owi a nyabotre shawo so na chese shawo so nya sa so start na obetutu ma nya wo de ye kom shawo so enti eba say omo akwase kawa aware o sunsumu to dowra na ma omo say omo mienu omo nware eri asem na aka no mama asem na me kan omo kwase kawa o sunsumu omo asem kawa ni suota obi asakawa na na omo asakawa ana ware mami ne ka chere sa kawa na sanya ma de say no me kawa no wurogo ho enti mo fa asere de na ahye to de na da sorry tasem wo abeka bibia ono ane makura rekoka bi oso obechana tum bechakura na tum say isi ano no brother no ware no ono no ware no emra duabo no moko ya moko dane osede no maami oji tum so ne brother no twempra me pa cha oji tum wo ho evidence me pa cha wo ho evidence me aso frɛ me kan kura wo mu kire me so baby abukoko ntokwa na duabo no ho ande na me ni obi okay okusa ko de na me ni obi na mu ma no na kire no audio su bi ade ba anyway me pa cha wo mariam mo fama ya na edru dindi ma ebebo sa audio su no ente no na frɛ me kan question me audio su no way opa me chew ya why opa me chew me fa ncha no na de esi no no kure ono akora na atwempra mfie nsia na de kro no so ko wedi sei 19 to 2020 na covid ne ba enim eno ko to ko na iso ne akola ne so mpratwen it is awade ne wo ho aware no ye yengu no ewo ho emre obo wa mane se woni brother twempra na mo be na utui mpacho obo amane se woni brother atwempra no me ko bo me busu mo fa mane ena mo fa friend se ombra ne antase ne yehu de wa ma tina busu afọ mai na me anso me am ska me fa ka nko bona busu afọ mane na nko bona busu afọ mane mama obi ama besine ti se die na wo hwehwe o maami ho ti die me hwehwe o no se mene no etrae no ya bobra adbra japade obi o mi enche die ne me pa cho yesidan ewo kumasi kofodua ha ewo mu mpie nson e na asore dan so ewo nchen ansa na asore dan na ewo kromo no e na osan so de asore dan na ewo kumasi ama obi ade no nyina osan fa
Te say no, would you a japadi a womb? And then I'm Would you, dear, Matty? Trust. So for my maybe Janada come the trust. So for my and Nestina Bexon, fancy to Bible on so, and I wouldn't use one. Bodin, I am me. Mammy, the worker said it's obedient. So for mammy and Nestina Bexon. Inside the Bible is so. As some walk and sister, obedient. Did you know quit to a sign and walk and sank out on Cabety? Sa sama me bekano. No create true do. Minitro. Unyamemwa. Of mammy. Bible say crata we are second kind. I don't when you be an uncle chimprano of us. Ma. Sama, Abama. Aba ba say na won ne twempana na me say asam ya ka aba zansam na ababa ma ya tena ase aka ho asem ansa na asem beba no eba ne sen ba eye no kresa won ne twempana because there were evidence ti say wo yeyira na de gum aba eba sen aba ma ya tena ase aka wie ma me kura no eso nsa. So for mammy, your cassa Zimbia bar, Papa Trao Boko Edu, so only no fast champana, Yachu, and now one wapacho, our dear Kunko now see a bar, Eba say a yanocre, so on a brother champra. There be on say our dear no, Naba banana question on the brother champra. Kakra met me, I say, as some abba, and my aunt say, I can. Nana Brapa, Maninu Su Michael, and as it became Mummy Mwakakra. So for mammy, as some no abasa ba, Mintiasi. Sa Abba Johnson, one out Dimitrano. Young and I before I didn't buy. And church, Mono, I can't my kind of cranny natural say. As some no Abba man penny for your classy, and my carry and say, Yamuna, Opesa. As out to them. What's it? Wouldn't know what fast a champana. I don't some champana. Messay. Asam aba eti na chese ya no kure e ya no kure no nsama odina ha ka no de o ka se me odu aduro ba tiasia mo odu osu no ne yentie so se won kira so ma odu no be kasa mai tie me enye odu na asam na me ko me se asam no ya ka ho asam awie eti na se ya no kure what ase ama me kura no metu so nsa ensa no tu di e dai ama mpanifo said ye wow what enti asam ya o ka se ma gba honesty ene ya kwadi address no ehin ayen what do we kotu no ti o twantro atome so for mama e edura o so akotu no enu so for mama order so for mama me you what no say asam no enho asam aba me ya twam awie ma ya ka ho asam awie me atwam abesen ko eti na chesa woni boy ne twempa aha me de me yi am pepepe say asam aba ama ya ka ho asam awie asam de nya sa na kasem me say kenne ya betena ha na de achi oh ene de ti bi no bi enu no ya betena ha me yapon ye won be pi fine asam aba ya ka amana twa no edi enti na ese ba ma ebo katwa so osofo ma me etie woku di wako ni mami akwati asole se koda no na wanyo obiare na nkotem se ba ma wo fase mami tie order man kasa mani wo bla untie masama asa eni kasa eni ekirem eni ekirem ono ode wo so wesi aso de ama me musa questions wesi aso na ama de wo beka no so for mami tie de wo beka no eni ebebusa na sem sabe brain no to no obi ensuro no obi ensuro no ama ya ka ho asem eba ni sense of mami je mu bebele me ho fa me ntumi je ehu so mamo wo de fa wo poa ye ntina ma obi me twantron to so adana wo huro me wa to tie de wo ka no sa wo yale watimi atwa kwatinti wei e de abetena ha sa wo tumi kasa mami e tie me usu tie me ate me huro me obla me say wo poa wo nyale wo yale nka ntumi twa kwatinti we du nkwa me say me ho fa me tie nipa de wo ho atoda bibi tumi me say sa boy we de so ahwe ya wo mo fra police mo fra we ni mayen say krasefo na o ma de akiri ababi no
Debbie, Mama can't tell Debbie. Said the oil on die. Men pass out no oil. Move for police. No oil. Men pass out no oil. Move for one oil. Move around. Move around. So, what's the main casa? What that drama? Me pacho, soft mammy. As someone, Debbie, everybody to a woody comb, and mamma will fear. What would you make me have? Any watching Mahami be? I'm about them. Some about rested to her. One about them. Debbie, Tennessee. Soft mammy. And son, I was too, you know, a dear son. I mean, that's in a set. Barbara, says I'm in to text him. Now, Barbara says that will be free. That's a woman of one. Or Pachawa. I don't know what for your black money. I try to remember what I'm saying. It's not so far. You don't know who killed. We all buy something. Sonny, I'm your baby. We all buy. Hey, you go about what kind and now the party to say no more. Papa, Mr. Blake. Suffer, walk us and a mamma. Walk us and what's your one Casabi. Are they? Woman in Canada. And Estina. What's you two, son? And son, I would two for the end. Sir, now I say, no crack. Nature, so would you two patcho? Temple, dear Passy Tiano, ya grace and our yard at the end of every mission is when say. Tea, so for me, Grace. Ah, now, but trace of my media. Piquet. What's say? On the way. And yes, I'm mommy and for police. Police in my fan. Grace. Grace in oh, na Grace who call him. Ah, Opia Ucha program, which me solid, Eco wa. Oh, Jawasem. So, for mammy, ask them I walk in and say, ya. Obi power ya bonnet now, June Fum so tuma. On peso be chilling. Eti, a no cre. One is so for fasten a champana. It were too soon, sir. Fine, and no chills of mammy. Or see a japadia bem. Papay, Mutanaye, my japadian is a better can chefa. Pacho, or see more sidine. Sir, Adam Poe, when we are in Sia. I am soon. What's off with Rebecca? Adam Pony and so for me.
police. Debbie. Yes, you must see. Je piqué no. E me ma ofi ahye. E ma nte ka kire. Because contact stand here be bona to na twi. I dan krano enso. Tie so fani tie. Wonu di ama ma ye din no. Na me ho adwiri me. Paase yen die ewiase hweye. Na wo se wo kasa so fuma me. Ejadie na beba se so fuma me muya. Wan obia na nkotwempena se wo ku wo faase. Ajitum se ye no kore watu so nsa. Eti etu nkotwere ba bia twere. Eye me nwan so fuma me maboto. Ade be ma ne huni wa na. Abraham Professor Mike ni zisua. Hey, asamu ya dino se wa. Hey, dia dro no. Osofo. Maami woni ne ti wo no. Na wo ye wasede because no kasa se wo 13 years o se wo amakọ homa. Mama me pa choboa. Because wo ba de come to. Mama asami si enti na wo ka. Me pa chotie. Mama. Na wo ba ko homa. Me pa chotie me. Six. Ono awo ne ba. Ono amansie bi na ejimi wo no kola 6. Na me na ka jo so omo papa ewu. Enti no na mtie na so papa ewu dia me so no wa na ante kakra me ntimi mpamo omo. Ti fa nkola ne nkan no ya so. Enti si ya so ya. Ma so no kasa. Say ya. Mami. So mami we nya go so bo mi na wo bottom scammer. Mama come no wa ren fie dum ya sa me mo akon wa na aton. Mama mba cho say ya sorry ba de say kom di na obebo dwaman. Tie me ba cho mama me ba cho uti. Say ya sorry. Na sika bebabu me so na nkola ne do so. Etiti ni nyina. Fa asale be sika bia bia. Mama tete anya wa asale na wa ka asam. Sika wodi ni su aju. Mama obo. Me Antonio na ko ase. E no ba. Master wo ho. Master me ko ma no wo so fly. Mama me ba cho. Ya sorry wi a. Sika na bebabu. Sika na hey. Asare ne. And Udna has Eti no enti me wa fase sa ko fa obi se me ntime hwa no e no ko fa obi se sikani dia ka meti ase me am fase je na ye wona o hwa akola no akola na de ko su adwuma wona o to bibia ma no akola obi on na hwa me 30 years mama 30 owa to ka ma when you so ka no wo o ya trofo so for mama ka no ya ton de ko ya asore dan no wo ka wo so say ka no ya ton e de bi ko ya asore dan o ma ya mo bo se me de ya asore dan no wo Oda. So for me honesty. Ma. Say no. Papa yi. The SC. O say wajai on the wonu say. Panadi. Awade en enye. Ene dey say na. Eye moja fra. Eye dada ya jatu. Ti dan no. O say kumase asole no so dey ama han. Eno no ye be ne dey. Ma me mpa cho dey ma. Me dey ma han say. Asem bi na me dey ba no. Mate etie. Mfia be yemienu ni yentu ya light builder ewo asole ho ewo fia ho nti na ye de ka 95 million because na me yeska enam no ho adan na me sininti ho adan we sile ma adan nyina na esi wa ka bi wo so mani kabi wo mani kabi enam no ho adan na me ka say makobro mo sempo me ntua wie wo no ho aho enam no ho adan na me sininti me yeska mpo metua light builder ha no ha na me adan bia yesi wo ho bia me yeska mba no ye de hatoa so enti na ya ho kire no ye se me nkwasa mita no se na be ya ka no e be hye na me se da bi na me so ne se ablante ne pe so dan na han dia ma me mbo na amane na che se satan no dan no na munyemu asore dan ni jan so onya so ne don na ya asore
went me anye Wanya me aso no egu edi kan no nti afi aso da ni so saa me nyadwe nti me de ma obi kane ono so baaye no went me anye na eda so na adno so fiti bla me ma ya plaster mu no ehun ni nyina yanye na problem bia wo fi ho bia me yes come by eni nti yanye ma na me de ma ahan no how many years 5 years o je say nti me de ma han na me sofo aba asimese aba se opese ohan aso da han nti me slow me yanka yane na nka ho asem no so me yam asem a menka ma so da ho asem oni me ni asem bia aka na me ma ablante na so already na ablante so we dey kan afre no na me sam ma ablante na so fre no bla mete ho no ka kire say yanka asem na me kama no tum ade so me hu o kire me mete say e kana da ho me yesika so ntua e kwa na e kosoro enti ablante no odiska ka so man kwala me ko kwala me na mbo ma kwa ma kan papa ho nyina nti me yesika so e ma wo mo nti ne sa ade a me de be han nti odiska na ma me no na say 100 million o ma me 90 okay na me yi mu 40 million kane na me de etu aka ne bi na 50 no me yi 5 million na me bucket wa me de no ho ka oyare na me yi mu 5 million ma no na ka 45 na me send 20 ne ma me ku ye o ti hay so for blade na 25 na ka me aso me de ka na ma kwato bi pints me ya bi ntua na me panty ade she na me blazer mpo na gbomi na me de bi ekotua ai enti abaka sika ne mu bi enti me de 20 ne ma me so me fa 20 no na 20 na omo frame me ho kuro no ho se light na ho na ya me de ya kane no it is of mama mo ha say sa dan no mo de ahan za advance ni wu a still I am mo de okay say dan na muti mu no afa e ho na wo manete ti ono wontimi ma ho obede no nya ne chefa ye ton ne ya chiska na ono beje ne de man pa cho de tire say dan no me da ba akum ya no no so e da ba akum na me ma no mu mienu so na ete ho o ma kan no mo nte ho mienu o ma na ade on ba awade no mienu e na ete ho wo mo no so wait na de aka no so me nya nwie okay de aka no da ho a me nya ska entoa so bio it is say no sabeda kan ne de because also make it so ma me ne ntwe le pa de also mo ba o make kan ho a ye be pena bo no ha to no so osuro na de o make ye wa ha of mame de o make ye wa ha yi ampo mo fali ye be ka se asale fo wa no de o mu ye o mu ne papa o mu obi an yes o ba bu no ono on kwada ho oba no ne nete wo kuro yi mu no ono ne je no so awale ono obi nete ma so mame ma asano me ya bi na de kwa ameme ka sas of mame na din say ya ma yo blay edia na wo de aye mame a wontumi nka wo me nya na hwe adetamna na no nim sentimi mpie da epie na ye no wanwa na se ke sa no na ko na twempa mfia no nim se be pie e de be no na aye de se me see awona se ya dance si ye no kura anka wo fra me pa me chawo se wo sere me sa me entra de bi ti o pa me chawo tie sa me chawo se me sa me entra boni bi o de da me fa ncha no tie wo dia wo de kan kwala wo mbatra ye nchen no ono so no om de dai ono om de dai mama me kopie so me se oboa Anton Ocha. Me bua. Oboa. Mama me so oboa. Bia na ho ni o. Bia dia so ni tu o tie. O de to nso. O de ba so so sai. Hu die wa ye ntro. Mama me nya no kura. Ko ye kura. Ko mfie be ye nai. O ye kura. Ko wo ya nsa no ofra ka. Mi am ko pie no. Mi am ko to wo tu wo ka de no edi. Mama wo ko tie no. Me ko ti wo mo ko to ba me cho se mama nka. Ah, ba kan su ni edi. Oni na ogusu ofin na no na o mi na me ko to no. Awo Empresa. Ana mfie eyi na wo kan. Mama me kasa no cross me kasa ma sa. Order. Mi am ko to ne fe ku na ko dan wo. Ku ajando. Ku ajando. Mama si ko yo ade na o pass na enfa ko ye yi. Mama no kura na me so fu bre wo so dia wo ye ba to boy na no kura. Mama akwa wo ye tie wo se wa ye mfom so wo titum
na bibia wase na nkono mbetro nche wo so di wom mama nya no me am ko pie so me see me ndi akola bia me am ko pie so me ko pie so me see me won fe na no mama wa mu nkoto dwan pa yire chew papa kanu kure mama kanu kure wo so me boa wo si wa urum ni ati ni nyina yati tie wa uru ya me do se wa so ni nufa wo fe na no mama to asema wo kan mfie be 10 ATC etimu yenu ni nyina no obi aye bi ba to fe na no tie sofu pray yen ka sa woni na da mate wona se ba wo fe na no e so ne no fo wo yiri be pie so fine o mi so no mu na man fe na no ena oba dia na me la akwa no aya akwa no mama me na male bi boko ene ejo da be crazy ejo da be crazy sofo tie yes say on ka se ade amani age sofo ma me hu ne se o se enipa yemfom so wagye atum se waye na bibi nti na hono na kepe so ka de krono no so se emetwam na won so obeto se kwala mo ne te wayire ne nufu se family kia ben emia esa ye ntasio nkwan eka ho enu ne pese buza se papa wo ye ana wanye na me cha akwara de me obaye no na ensio to kuku na weda na me nkwala ni nyina mpo na wo ho me nkwala ba na mo ma na me ni atamu nyina na wo de na obaye na me ni akwara ni gina ho ejina sorry na akwara no wo de wo nya say no so bia bia akwara no wo de na me na keto nyina ho no waso ni musabi nyina gina ho waye de waye de oh mama me na etu ni obi gina ho kwa utumi bu nkotoje pa yire chew me pa ne chew ha me pa ne chew so wo fira na hono emi aba hono ne baba le pa na chew wo se de bi akola wo de metimi na obi ada wo se de bi nya na wo se ye de dada sem osofu plate asama ye die ye de no kura na di asem o wo yira gine di atum ara na do wudi nan me ne ndai ye ka so ne na da eno kure mama ana mtasa akwara no me na no de na mfana no obe hu mi no na se de we ja no no se bi akwara no ne ba na satan na ofra wo satan ni ho me ba to o mi yenu no obi ani ho satan na ofra no na da flat ya na enya hwen na me hye ya o trousers no na enya hwen frap na enya hwen ana na da flat na ba to na da ho flat na me na nka ba akoso ka so for me yibra menyim kakra na panyin no wone na wo ntafo na manya bo sum nu na ye ho kire sa ata so na mentumi nya adwuma na ska ba fie no kre nti ye ho kire no yes okopa adwuma bi aye na akoto omotonku nti one sofo ba akotonku no maba na na akwala ba akon owo tetimanti ya oche ye nchen ye fra na ma abra na me obaye no obaye de no obaye na no se osan akọ na wo san ma abra wo ha obahwew na funa yin pa na menim se yentafo mpo na ewom na me se me ma no nkwa na se me ntumi nya adwuma sika mafie de na nso nkofo baba kan se nya menti omba afore ye benya bi kakra na enya bi ade na nso na be ya obemenya sika mu akonye opa adwuma bi aye aye because o kan se me fa no university na me nya sika enti ya ba university wo kwan ma ha tafo ha mpo na me sika no sha osofu iso be ko university mba twan enti na yesika na esha enti ya behwe ha no afere me wa oso obekọ na me se me so no owo me so owo me na me de me fe ekọhwe mpadua no na me collapse na me hu ba bia enti sofo ba ko wo ho na obeso me mu me hu enti me hu ya sam da hospital enti wona me hu so tem no na me frɛ girl no wo ya nchen ne se ma abra asema ukunu ntimi ntumi ne won tena bi because ukunu no person on me da ntimi adwane na mo se sala me nkonya me pa ocho me wa na wo bu asema me ba won ye me bone bia but ukunu no wa person on me da ntimi nti odwan so dwane free me nchen nti doctor bi sam se hwan na bu me a me da ho sa na se na nkola na omugumuru kra no wo mo ye mienu nti me nka na me so me ana me bo fom se me kan ye be che no ko so me do pa now pen
Oh, yes, near Bible near. Na de na so fun ami utu odo ni tumi san ko ekodi brother hosa Ma enti ana bre wo wa topamu aye mra na ma me yes o me se me na me hwe fie tie na ne wa na hwe pie dia sa brother na onya dwuma eti so no ti na akofa na ne ene kwa sa ta ma eto America sa asem na me hwe fie na yin se ne ba na afi me ntimi en hwe fie bio enti girl no so ekoja me enti ama me ba wo no sofo ba ko na beta me ko hospital sofo no wo sisia enti me wo wie no onsu was me ono o de ne ko bo me bra na me ni na ya bra papa ansa na yen se kan kwara enti akwara no ofon ya keto ya bi besim de o ya tete asa hot sa me bra pa enti ma me srawo wate sof mama say asem ba ko penam pese me busa o se wa sorry baby ekosa situation we mbia futuo be na adbe ma no mami me de kan ka se nipa ho e ho ne nipa ho mfonso nti bibi aso ya bono so yankopon so se wo ju mfum so otuma o de chaw okre na mom san kwa na man ye dan nkoye biem se de broda no ni obiem mama me ndo me mbebe o na no kwasa me se papa yo ti we nti wo de se so se ajapade na eno na ye wie na ya pebre ne hu kwan a ye be na se champo brem because any pan o jimfom so ni tum wi a bibia no ababy na ye ma me das me ne me so fun na kasa so fun me das pa na eye me de se Yakopon adum e wo so no ansa na asem kwa na ebe ka no na wonu ne ekwakusi na lady kano mami ya wotu ya wo so yo so agumanimu ase ogumanimu ase na madi ne ho ya pa Yakopon de bone be che wo so mami wo pa mu ka ye muamu aso o de so no person che so wa Canada etu so so wa kama obi ate wa ase na wo na sebi wo kama no bo de tofa e man menka bibia man me se champo eni pa no so wa ya de ne dada eni watu sunsa se ne wo to na obi a wotie bia mu so wa je ato na wo hime so na bete me ma ne de na nko person go pa mu ka asam ne se so mami papa wo ye from so be mami no ya wo ye bible ya ye kenkan wo ne de enfa wo ne ne papa wo ye ebe ye na wo di na che ko bo sem je wana ese ka wo ye bie jai honestly ese ka wo je bia no me de se champo che so betwe mprakura be ma ne wo fa ase de aden mo jafra aden so mami aden boy no so de no me e di na chi sa boy kro so no akoso Yakopon say se wo nya kwasia ebe de na so no akoso sa wo ni nyina wo mu a ewade wo fo ni hia efa hia wo se na wo bo akonhoma asori na mo nyina mo ya na se wo de ma wa na wo ye enti so bo akonhoma eye sika ye Yakopon de ama wo de hwehwe nya wo ma me mpacha papa wa ya de pranko den sia ma me mpacha ai pacho ko no tuna mkasa se ye wa ya de wo de nkwaransia ne be wa ne se na be wa ye ai sabi onyama ni eso sunu wa jibotu wo do nti se na wo so do no ena wa gie sanko den sia na mo nyina mo de bobra ena mo de ko tinka no hu nti kwa no o tantanta no aka won twe kwa no tu mami asaba ko ne se soft mami so worry be ma ni mfum so nyina sabi woni eja bi fatwo no mu woni perfect but mfum so ni nyina wo me na mo so ye soft mami to wo ye ni passion ko je se wo me na bom paye ni Yakopon de o gina do ma chede ni nhira no de amaw nanka ya twa no ye ye no sunti bele bi mu atan wo na me ka no kura no no ye no sunti na adum ni nyina ko afia ka kofodua asori agu ba so anyami na megu to bo ase wo ni ye no ye o asori duma on pe duma mi e ko no tu won pe duma ko wo ni ye no ena ka wo na agu ma me ma mpacha wo ma fa blame ma me na woni ma asem no o no se mo teche buye woni ma asem no mo problem mami o wo cheche mu ya mso chia woni ma asem no mu woni ma asem no mu 30 years ni so ba na hwe be ma na be ma na hwe ba na hwe be ma ati won mo na se ni ese wo be ma ni side
na from so ni o be jana na chia ka asem ya jo woni ma asem no mo me ka be ko no tum me nka ma no tum woni ma asem me wo ye ya no affect adwuma no no ye na affect adwuma no anu nti ono wo ye bi some 10 years ago a sabe wo fro ko mo wo de chen ena mo nyina mo to mo kama Mr. Champion so we be ba ya ba ko ye we say ama sabe yo nyankopon enyina wa che nika ni kwase poto ade se ngwasa de saba ade se odi na chi na wo papa nso ya wo to no ma ka sabe chira obema bia ntimi nso obedufu nso obema abra ya sabe ne be ma ensore ko to ma ho mo so fo ko so Mr. Champion edi asem o so fo na so fa da sabe ya ma so ma mi listen trase ya ya so na ya so na kan ko so wanya de mami ene o so de hu tia o kan wow eti mfom so no aya afanu ni nyina so eti na se mo jade a che na wode na gudi a mami yes wo kan ye me de ne se wo se ejapade no che na ne me ka cho ne se enkwa no yo mu fi ono mo enfa wo ma se mo enya se wo aye badaga yeda se Obaya medase na in fact senka meye church member ana empo makọ akwaji afutu afiri mami ene papa wi ho pen ene ne asem we yasia e kam de me sabegu mitie su ma mesu bue because eba ne sen nipa mienu a nyame ahyeda yi mu afremu modane nkrata ye nyina ye kenkan na mwabrabo a mudi tifie ni sei na tie a mamenkọ baabi a me fa bibi free ye abonten ho chaos yesi ye enkwada na pepra omudi no asem ba akutimi kan ne sei papa ya kofa emma na eso de birthday bia ba beto maami so plus wono mo nkwada ni bia nkwada ni mpo support enkwada sei Wow, it is a wutie sasa na wutie mami we nsem a wo ka ne ha na. One, wama sister would yen says from change. Sans say na to me so me am pound say. Me wan twiri me chese. Ordinary person. Me nyame say. So mami de. Sa na wo ba ye. Twin pudi e twon pudi ja wade no. Na twon pra na wutie wade oni be ma wo fa ase dia. Amen. Me de nyame asese ma wo ba ye na me ka cha na abram pa say em say me dia e kwa na ma fan bag ma yi baton because case we die anu odin dodo se pa se asofofo mienu mu ye say wo ma anya de sofo papa so akoda anu fo afena no se senti na wo ba ne so obeye pillar wo fie ho ate agina because one eya na enye common se be ma bi wo de nkwada nsi akwa akware yo da bi se wo sha ha ba akokora wo no mpe so hu na unsia waje mo hwe mo na so wo ya niam bi ne nkoyi a aso ba de na wo se wo ye ano ne wo fa asena akwafa ye na nyam bia no si otam gold otam sika puduo bi de ma wana wotam sika puduo bi de ma so hu yama wo chance ba kan wasem yama wo chance kan wasem enti awade no kwa ne sen na akwa kodru sen na wo ble no so wale na wo makọ ho na mama me pasati me say enkwara ndo so nti ya so ya me diskedi ni ama so mfa nshi ba ko mpo mama me se de be ya enkwara ba wo me nya mo nti mama o na yo ba enti me sraw je enkwara na sika no je ni nyina na aduma na fie na no say na me ye sen ko on preach kaka no so on me se me talk ama na me se na no kwa se na ya ka se ba ro na de na wo ye nyina de kwa timo bom ye ko to no ma papa yi mami ya se na wo kan dia mo ba ye e na o ma ye ya ma wo chance be kasa me no me expect so betimi aka wase hello yes hello what to say Pacha no ya fra say hello Inde minti membo yo na asam no so ni mu bi say me abem ade eh boy no brother no ni na net so mama wo di po wo so mama ai dey ko ja to am network ni nye jina ye let me about bibi
San friend ya ka wasem na asem we no die bewie ma no wai ai dia hu hia eye twa so yamba ode o chance ma wanka ma menka me de enti no ti die bi senia eya me ya o asem we ya me ya sa akwa sei ene die chese hu ba bi ada waje atum enti no ma se na japade na naja ye behwe sane ye ba ne sei no papa yawde a wo dia ne se okofa ne wo faase enye dia si ni na enye dia si no de wo faase na wo kofa ne twi so no eno ya dia ahye no so de ne mu du no ei eti wo sister na ne ba ne akola ne de no kan me sister ne ka chem se ne ba ne se ho ne ma me ne nyina omo pom mo ba nto omo pom nto ne nja otanachi otanachi den o ne ne sa on tin komo omo anu aka se no man ka chem se ma me ne me ho fa se nda so ho odio no wa ha metimi abo so for me da so ne brother ai nyina e chomo so mutimi nja no makwa ye no Abra sa so mami ayi di no so for me tu da so ne no ho ei me ma ka mo asem ei ah ka wa se ayi tu da so no me ka sa me no bia ho de se ametu nipa me no mo da so lo mo se me no bia ya ma asem yi de besia na esi yenhwe japade yi yenhwe na ye nche na papa yi sania yakoye hu ne ma sania na ni abri chefe wo so for me de na de ama no na dan ya so dan so advance ni wu a na fe ya hwe se de mbaton o se mbaton ama sofo no na ma diska na ma chew na no an mo nton ma no na ye mo nche na obi anyi sika because no obi enkotre mu nkoya aso na atietia enu ne hia na se de fu na ni anya bia wi besia na esi o ka so don ma miska ska no ama me bi e de ni nyina ne se betwa betwa Matias don ka so ma mtonte me adabi Abraham papa mi talk show ni nwe na brem na ene de agensem Nicolas Asante se ene de on pese ye pon kola woni September tutum monyonko ho aka monyonko ho aka no mo pese ye be pon kola kura yenkoi my lady medase e wa akunya kese a ode amame na mechia atiefo ene ahwefo nyina ebe metena sese ya no hu se charistic nupa na ye de badwa so na your friend no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules, ana Hindi herbal mixture. You know you mun komo, any more dance here, so for sorry. Not for Nkomo ya shasi, ya the year dry your friend no Zahara Mixture, and Zahara G capsules, and they can come to trim. So we are bema na utimi a timi. Bema be what infections pa a hana drain. Infection be to say gonorrhea, syphilis, and nasa chlamydia, and another betana. Impempi no eba ne saa etimi ma ne bema no esote etimi ma ne bema no efon etimi suma ensansan bi a ehun nya ni kakra etigu ne bena saa impempi no odwonso a na obre na ochim ansa na dwonso no etimaba ewo abonsa dwonso so eka ne ntentem bema bi so ho a ewo abonsa ensuo man bi na efiri ne bema m eba se uye bema na innam yare ene wabetena na innam yare ashaw so ache na wako na unhu sisaye bia wo ma ba ma mesrew me no tonchia aduro bako pe anam se beboa Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uyo ba so na wo ho na white ananse odepoa pa ene wabetena na agi wahemfi wo aboso oba bi wo ho eba ne saa etimi ma ensuo bi a ehun nya ni kakra egugu no etimi ma enkikaye nkitinkiti bi so ene ne betena ha na dwen oba da bia meka enya ahusiesie nkoa ne se oba obe sentade akese da bi ahusiesie pa edimu ene se oba obenom Zahara Mixture ene Zahara dura oba onoma white na ha wadwen no odepo na ahya wo so ache no enkikaye bi na ehye ho a da bia oba bi ekeka wo no aduro no ebeyi ni nyina e de afiri ho oba bi so ho a 10 years ni ontimi emu ne nsa 2 years ni onya ne menses da eba ne sa na ohaw pa no namu se wo yo ba na utie me na ontimi emu nsa oba adura midi ho adanse akamfo e de ma se beboa
ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a impempii no wɔdwale awie no na yɛ sɛ deɛ biribi ɛne nam no ho na yɛ sɛ deɛ ahokeka nketenkete bi saa deɛ wei ayɛ na ɔdɔfo wote saa ɛdura ɛbɛboa wo ɛbɛyi bacteria infections bi a ɛha wadwen ɛtete wo ne nyinaa firi hɔ ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ɔsa mmoawa no ɛne na bɛtena ɛtete no aduane tɔ ne yam a na ɔdɔfo wote saa na ɔsa ɛha wadwen a ɔdɔfo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo kyɛ sɛ baabi a tɔn aduru wɔ Ghana ha wosi wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules saa duro wei ɛyɛ duro wɔn so ɔdɔfo nubura ahodoɔ ani yakeka bom atwitwi mu ahoɔden no ɛde ayɛ saa duro yi ti ɔdɔfo wɔ hɔ na wowɔ weak immune system meepa kyɛ sɛn obi wɔ hɔ a ɔyɛ bibi kakra bi a no wabrɛ na ɔtee so ɔnante kakra bi a na ɔhuna mane ɔno nko a ɔbɔ sɛ ɛwa nketenkete wabɔ ɔno nko a ɔbɔ sɛ de bia infections ɛha n'adwen ɔfa adura ɛkɔ na aba ɔdɔfo wote saa adura ɛbɛboa wo ɛbɛboost immune system no amu ɔpɔmuden no akɔ n'anim ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules kɔ baabi a tɔn aduro Ghana ha uduru hɔ na ɔtɔ aduro no na mesrɛw ɔsɛ foforɔ bi wɔ hɔ a mesrɛw sini hu na ne pa no ɛnu ne adura abɛboa wo ɔdɔfo nkɔmɔtwetwe na aduru yɛ adura yɛfrɛ no hindi herbal mixture na saa aduro wei ɛyɛ aduro a ɛyɛ malaria fever aduro paa ɔdɔfo bi wɔ hɔ a ɛtiri di mmoawa no abɛtena ne mu wobɔ sɛ ɔno nko a da bia nanum ato ɔno nko a da bia nanum ayɛ nwonwonwo ɔno nko a da bia wobɔ sɛ naapɔ so ɛyɛ ne ya da bia nipadua no ayɛ hyehyehye ontimi endidi ɛnyɛ kama da bia wobɔ sɛ nanim atwefea ɔdɔfo wote saa fa hindi herbal mixture no ɛyɛ waduro wo typhoid na ɛha wadwen no o typhoid fever na me se wako a wohu sesanya bia wo mu ɔdɔfo kɔ baabi a tun waduro Ghana ha wo se wo pɛ hindi herbal mixture ɛno ne adura ɛbɛboa wo sugar level na ɛtete wo ɔdɔfo fa hindi herbal mixture no ɛyɛ waduro kɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo se wo pɛ hindi herbal mixture ɛno ne adura onoma ɛbɛboa wo a regulate wo sugar level no wo pressure fa hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro kɔ drugstore pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo de oduru hɔ a wo se wo pɛ hindi herbal mixture ɔdɔfo de bia meka mentena hɔ ɛmma yareɛ no ɛnhyɛ wo so nkyɛ mentena hɔ ɛmma yareɛ no ɛmma wo nyamɔbɔ ansa na watu anamɔ apɛ hindi herbal mixture ɛno ne adura onoma ɛbɛboa wo yareɛ bia asie wɔ nipadua no mu ahinta wɔ nipadua no mu no hindi herbal mixture no noma ɛbɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ amu anya ahomka anya ahotɔ ɔdɔfo yɛbɛkɔ yɛ mmɛmɛ duro no a yɛde ɛbɛgya so a yɛfrɛ no Zahara man capsules na saa duro wei mebɔ ne din a bɛrima bi a wɔyi so pɛn anim deɛ saa duro wei ɛtumi yɛ Zahara man capsules ɛyɛ duro a ɛyɛ natural herbs nubura ahodoɔ ana yɛtwetwe mu ahoɔden no ɛna de ayɛ ti sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na nnɛ wopɛ mmɛmɛdura nom a ɛmfa nsunsuansoɔ ɛnkɔbrɛ wo daakye wopɛ mmɛmɛdura nom ɛmfa tipaya bi ɛnkɔbrɛ wo a bɛrima mesrɛ wo fa Zahara man capsules na ɛyɛ waduro bɛrima bi wɔ hɔ a premature no ɛha n'adwen sɛ woyɛ bɛrima na wote saa waduro ɛne Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima so na wotie me na wowɔ weak erection obɛrima no sɛbi ɛhyɛm na adwo ɛtumi ɛnsɔle ɛnyina so biem sɛ woyɛ bɛrima na wote saa mesrɛ wo waduro ɛne Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima so na wotie me na onkɔmmoa no ayɛ mmerɛ bɛrima kɔ baabi a tɔn waduro Ghana ha sɛ ɛyɛ drugstore pharmacy shop herbal shop bi a bɛn wo wodi uduru hɔ a wo se wo pɛ Zahara man capsules ɛno ne aduru a bɛrima ɛbɛboa wo sɛ woyɛ bɛrima so na onkɔmmoa no ayɛ mmerɛ bɛrima aduru baako pɛ ana ɛbɛboa wo ɛno ane Zahara man capsules wokɔ baabi a tɔn waduro Ghana ha wo se wo pɛ Zahara man capsules na wotɔ aduro na ɔbɛnom no anɔpa 2 anumna 2 na bɛrima bi so wɔ hɔ a sisi yɛleɛ paa ɛne na bɛtena ɛtete no ɛha na adwen bɛrima fa Zahara man capsules na ɛyɛ waduro ɛno ne adura ɛbɛboa ɔdɔfoɔ deɛ na masi ebia na 0246
34 8334 0246 34 8346 34 8334 0248 56 9335 0248 56 9335 adofo de bia meka me se bambo atrema eye chai ayaresa bokitima intodofo mentena ho emma yare no emma onyamobo ansa no watu anomo ape charistic nupa ya de abega so aye fe no Zahara mixture ene ni G capsules a oto a wode mixture no ebe me ni G capsules na ebo adofo bia boost immune system no asa to infection bia sibitse gono ene syphilis ene Zahara man capsules a ebo be ma bia waya mere ene hindi heba mixture ebo adofo bia masha ene na betina yo nupa yi ya top te Ghana ha herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia no adofo me shop bo say uto aduro na obeya danse waka se charistic aduro no eye papa me da se enso ya da se na Abraham patran se manedi me da se pi nyame isha na onye okese manedi edi kai me ko menu abe maiso sofu ble na me di kai kono so sofu se ususu so obi ye obi bi na ade ne ba de wo waye da achi mi kan nyina sa ansa na nipa no ya frena ma obeka ne de mpo se wo bibi atente huotu awoto ana wo se ko huri eja atra ebe hye ayi na atente huo no sa ne ma we se one de so na no waso no nofo no afi na no ne de sofu one na da tie yanka no kura bi nkyerɛ wo se waso na no ana wafi na no waso no nofo de se ya 1.5 years say 1 year one na da enema bi wo no mu a ukofa kyerɔkonkro no kura na se asenua ne se ukomu a enema bi wo hɔ a emye modi nka emfa nka ho so ate de make papa emye modi mfa nka ho enema bi wo no mu a o ya gine hunu se wo ye hwew asua ho se wo sɔre ba bi tie wa onu se wo fo obi ano no so obi no fo eye ebi se ne sɔfo afi obi ano asa so no fo o da bi sɔfo me nka no kra nkyerɛ enti wo sɔfo no behunu se wa so man behunu se ye enti o munya bi se ye no kro se nya no kro wote ha wo ka sa ache ye 10 years papa jai de o chekere no wo tie afidie ye nim na se sa ache kra ye 10 years papa wan ka ne sa wa afidie mu ti duru ba bia ye nka no kra nkyerɛ nipa ana mame men kan bibi kyerɛ ansa ma baso ma me hwɛ akɔnhoma ye kan won ma lady se wo ye sɔfo adwuma na mkonya sika wo adi ni nyina ma me no mame aye wasede se oba akɔnhoma emma ba so man one city crow nim se ni kra ba akɔnhoma nani so sikana na ya so sikana ususu se ode ma me ne nkola no enam so mo dɔso no anka yibitu botom na nkra ni bi mra na yibi ma wo mu na nkra no se mbapa ma misika enne won se ma me di bo kwa bi se wuntu aka prekra 13 years ni umu akɔnhoma aye no kura so umu akɔnhoma mumienu na maye nyame adwuma ana sika ba ana ususu se nkra ne dɔso etu ono na nye no wan se sika no nya sa na ususu ennei akowie so makoma ma me ni dibem ana etosu bem ohuni ho amaye hu ni empa duro tira kwa mfa ma me kan kra kire wo se ohuni ho abibidurofo ebafia no enya nsem ketua omu wode adin gina ho epo na si ho ni epa bi ma ho na sumdie mra se ko ba se ususu be trans no ayo nika kama na ohuni ho no mu a ye nugu asesem wagu mema nyina ni mu ase ana akowie ba bi awie maladi afi na me me be kasa na girechi na atotobo mesere metotobo hu back no ne ti asem ni ye wagu man nyina ni mu ase ana wagu asofo maamefo asu animu ase eti na da bia me gyina kase omo mafa asennua no ewo senki echi bi ne de masi wo mu so ebo machi ma maladi asennua na sofo maame afai maladi tie utasi asennua ana wafa ana ya hew asuan se de ehwe Kristo suan no maladi nya sa Bible ne kai Trona kanisa na hede sof ma miye odifo ba ya wuda asafo ano asema mi kan obetie no atie ni ya onfa onpeso obetie so onko wuda asafo ano
eya wo ye counsel eji nkofo free empunchirem na se sebi malady so for mami so for mami adia waye no etan eni wu eye fon eye kankan so betimi ama ukuru wo fa ase ahe wadagam malady die minim kura ne se impo na se o ba me hena no ofantoma akata ne ha efiso onim se ensese wo na wo hwe sa edi enti na sebi wudi nsemhunu ene nsemfun wei upo bi na twempena sebi eye wukunu afase edi anko a edi akono edi adwaman ene wo so di utimi de sa de wese maladi media me se asema meka bia no meka sina de o se yade ko ne yade ko fam planu wo baabi na ukunu mehu ne yanwa ato ane empachew moja fra mami sa boy no brother nso de wo o wasem na me ka bibia che sofo mami se wo si wagyae dia onyai ebise mi se sofo sade ebuo bi hwe park no so wa bra place gina mu bobo so da so frefre abrantie no so da so da ne twempra sofo mami unkwan ya ye ketwa me ka no kra kyerɛw akanfo wo ya kan wo ya fantini kra wo ya kani yenim se emoja fra sa prophet se bible mu no eye boni e de maye esi se ya ana obi anya ditira didim hwe oti ha ana okeke kan ensem we basa oti akunya iso na atoto ayampia se han magiatum ya mayemu ade atuansa sofmame uye mu ade amamire wo so mu ye emma papai ene wu se wadi mojafra no ese busa papa na no obai mibusa ne se sofmame ne wo fa se na da wie no oba wo san no do se han maladi semeta ho ensem da ho no sofmame so transna minya akwan wai ensem da ho no bisa akwan da yemla na ajapade ne chen na yentwa so yenya akwan wai mpache tena akonya ne so mam srewa because me pese me hawa daji bebre kwan no wa ana na obede kumase obeko tena se mafo emeya so for mama so gina so we na chia we go mu apa enya asam ketu akra di bre asama bre na kasa no igboki atoso ne namu na asama so for mama kan o se na openiku na kasa na bibi wo ho eno na so for mama o de asia me medi ne ho ya because bre yo to no obi ensuro no isu en anu achacha no obi enu a usuro no so obi no yire betena sesofo na wo wantimi anso wo nso komi akora no fu kofe na no a wo so anya ade yanka no kore ye ka bi chess of mama ye ka bi nso nkire wo next time de wafa na niti kumase no emfa sa suba fo ne nko jesu nkwa na ate so of mama stabena ye edan no dabena ye mra ho why they are ready any ubetna ha ochina ye bai beto tikada bei ni nkadana no paye mre minim sante me di binu so ahye ba bia omo train me ambo achinta homachi ube kontida be na ubeba na nka yakoye hu adwuma na abram pada be ni mfama no na ubedi akiri nti ubre na mde be adwuma tida be yawa so mama ya wada beti benya ho aba nti wo so kana ye ene wo ma eda wo benya kwan pa chew bese de ko ton krata bia ba bedi wachi okuru no so na o twimi no ene 2 weeks oso mehia wo fi anasa aha o frɛ ma ha ya be hia o frɛ ana ya direction no ne de ne number so for me wasem etwa to ye situ e ma ba wafu ne wu akotomu yi e de na abeka kire wo afi na o mo be wale a e de na abeka kire wo ma akra metimi aka no se nasa wo be wale a hwe se be ma no pokota adwuma na wo so kitabi no kre ansa na matumi aware yes I ba ko tani mu asiem edo how be play na hwe se be ma no otumi se unya ade kakra bi na so obi kakra otumi ya adwuma
na watumi di dia be fie mama nya bi ato bi na wo sana ho kire na wo so for mama sasem ya wugina so ne de eni nyina so because nipa na no kotwe mpra ne nyese wo do ma wusika ma ya no na me broda no da bi tie se wo fotuo na wo atu de wo hu ena wo di tufo de a enyenya de wo ka esa wo kan no keye na wo no wo mo akonmenti wo kofo obi onu wo bi dia no se wo kra na wo hwe broda yi wo na wo hwe no eti ebia na eya hode eno a eti bi de futu andrema say adum ne kura wo no hwadum ne yi na mfa nkeka ye emke kan wo gu ehu animu ase enye fe na abram pafasi mame mesrew eyese wagye atum se waye na se sie no onko ho biom mesrew de papa yi ken emane nye sa se woda so de ne broda ne kasa no he de wo hunu bi pen enu de enko ho kura so mame mama what must say broda ne mame no onye nipa ho ah no so so san enye no so so no o se broda mame so so no no me want to kwa no na na ansa kwa oba me fi on pese oba hunu me no broda mame on kan onu na ni nua no kase bia onu so no akasa a kire no nti no bende eti na me kase de wo hunu bi pen no ohun mpire no asem we ye nimgu ase kese ana abeto so so ma me ka kire wo se me ye wa soro bank ni magya so no ana da de ni si ye na na me gya so no me ka no kra kire wo se wo ye hwe wa suane o de yakobɔ asase no so na se ne wo yesi me de me ya ne se so da so de ne boy ne kasa de a enu de of my enu Kevin nye boy na na konto kada ne kasa de agyan na fe efie no mame me de se wagya tum me e bodie me so sa papa pompe manso bia sa pepepe wo se agapade no one be mane dia sa nti de wo mbia no be che eti aso da we ne de han ne de beton oje bebu sa sofo no so pa ye nton ma no na mu chiska no so fa ma wate de me chiri why yo eti mame ye fancy okay na so ma nya enko kwan no ono kro utimi nya ahoden de ba nya me nhira no yo na fi na ko obi ka asem to so a enya wo na me ka nipa bi a wo tie na wo hwe tv bra na be yi ho ano wo kina fie na se wo tutu bu ogu park so a ba bi eja na be fie ma ba hihyi obi ano e be ba hihyi wo yera se be da se osofo ble wo so asem etwa to sofo ma me meja akwan when for them ase so most of the church say me da man na ase say ankopon na moso na asem no bentufu a asema be so ka say wo so abrante na ko ware na so bi wo mansia numa menwa no do be bie nu a ebe o mo fa kire o mo sori etia na me de na me nim say wo kwa wa na wo ni ba me pa cho da bi nti na me nim say kwara ro ka say won papa ewu no me fa kwara say me ame de nti ya sorry papa my mistake me that say na ya sorry wi a me say mama say na be nya wo nti wo de agi scan fa to ho ne fa hwe fie nti be bi say be ma me kwa ka wo de awi aso se ka de si aso da say eno na de de ne de bi ya sorry no mama me beto na me no da jambotom anya se wo sidan na wo ska me na me de ko me kroma ko nya ska ya wo se wo nya ska ne da jambotom obi dan botom ne nyina da enti nya ska ne yakofa ntoma wo se wo ntoma ton enti wo ntoma na ko man ka na me de wachi na akola ba ko ka me ho akola ne mienu tu kora ba ko na ba ko so da me sa so enti mama nka sa wo do ka sa so do ka sa ashan kwala na odin toma no eko saa na yakopon adom a etimi de hwa wa man panfo no bi secondary school mom de wie na me de esusa afa na me de no bako form 3 ene ba no na to ka so for de adwuma na we papa me pa cho me di sofo na oye nyame dwuma no me nyame dwuma no wasole no fine say and I said de uni baby me say de me no bi na ye adwuma okay nti me so mafutu ambe ma no ya brant ye nwo da nkofo ba o ni mensia na afei nkofo ba o ye no ho se onim nyansa se ho na me one ne bobra ko ase me na maye one ne bobra me so me beto one hwe no makasa bia o wo ska na mbedi wachi papa sorry why nti na wo so ahwe ni ye o so aye me no it is all for yesra we na 2 weeks baby a wo bia bra na so for me mra ne nkɔhwe why a wo ba fia no wa frɛ ma why yo baba yo
papa yenkowe me pa so baby bi a wa wuti anase wo hwe no aha omi herbal clinic a ya so ye no ewo ebuakwa sepase ewo kumase me pa cho akra anso so awudomi runabout na ye wo se wutie ye na se wo animu ha nko ade a odofo na chese nyankopon asi aba abehwe wo ani no da bia metena video so ameka se ani ni ebefura ana ebedumu a ye wonsencheni bi wo ho a eda ne ho adi ewo ani ni so enne chese ani no ebefura ensencheni ni bi na membo so akere wo nei obi wo ho hu ade se bo obi hu ade se nwusi obi wo ho ensuo ta nani so obi wo ho anani no baako hunu baako enso so ehu no mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa me pa cho me number no eye 0550 5700 tie number na pa eye 0550 570075 me pa cho say ya na mo dia to TV ni so ama me aha me pa cho number no ene da so ana afa mu so amohwe TV no so no baako enso so ye 0594 873969 me pa cho no na da screen no so no 0594 873969 aha eni se wutie me na se wo ho hu ade se bo hu ade se nwusie ensuo ta wani so wani no baako hunu baako enso so enhu no obi kura wo ho a ya na ewiem anaso wo lighter ase de light no nyankonton etwa light no ho ehia no eye eni no na efura anaso edum na ebo wonkae eni nti fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo me pa cho afrɛfo na mo frɛ no ya mo ma me nkasa enwie me kasa wie ana ma frɛ no ebefa no anemo akasa eno achi no obu ho anani no ase de ententan esesen sanani no eso no ana afa obi kura nso ho a doctor kan hye ne se entini no a ewo ni tirimu no eba nani so no ana entini no a efri na adwene mu ba nani so no entini ho akeka na entini bi mu atete ama pressure aba nani so mesro fa ye number no friend ne bra na awurade emfa me so emoa afa obi kura ho a doctor kan hye ne se wanya aniade glaucoma ana se pressure aba nani no eso odofo so atena ho a pressure na abo wani ni so no ana se glaucoma no ebefra wani no ana ba mu wani na adum enu te mesro fa ye number no friend ne bra na awurade emfa ye so emoa ye number no aye 0594 873969 je number ni biem 0594 873969 ana 0550 570 banim biem 0550 570075 me bobo en me cheche ani ni mu ano a obi wo ho nso so kura na ete esi nani baako so ana obi kura nso wo ho a wonde nani baako no ete ensi so na nso baako no enhu no me pa cho so atana se ya no wa ama ya mo oduro na awurade amfa me so amoa wa ho de ehu ade no ebeba beka de ehunu no ama no nso aduma na asa no nso so afira ana afi obi kura nso so wo ho a nani no ebefira ne senkyene a wo hunu no ebi nso nie obi wo ho a wo se ne tiri fa epa no obi wo ho abon se oni tiri no kura na ani ti no mo se emu twetwe ono angasa timi hunu se ni tiri no emu entiri no atwetwe no odofo saa wo ha we nyina no efra nipa ani edum nipa ani a enya asam ketoa obi nso kura wo ho a so obi firi akire eba obehunu se obi na eba no wo sha atade kokko ana se tuntum na enso se nipa no amen no a onhunu no se nipa no aben na na se wote ne kasa ana obi kura nso wo ho a ewiem ye ne fitaa se de ebo asie na na se de enwusie etuo no odofo saa senkyene amambo so nyina na eyade a efra nipa ani anu nti se wo bia fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akire no wo bi ho a kompo ehye ne minimu ye kasa kompo a gwaita na meka ho asɛm no ade bi etimi bɛhye enipa minimu te sɛ nkora ball no ana sɛ etimi bɛhye enipa minimu te sɛ twɛde no odofo sɛ kompo ne bi na ɛhawo a ene awurade nyankopɔn ɛnam me so ɛsaw ade nti wodi ane sɛ fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo afa wutie me
henia aba be hye be misre meka waya ase oba bi kura mpo oha henia tim be hye ne funu ma achi saa oha ni nyina no awurade fa me so esa anase we ye be man so na se henia no aba be hye sabi ba bi ya na ba be hye no a no afa me number no afa wutie me wo pressure wo diabetes wo pressure wo diabetes a enka kamakoma to yam na fa me number no friend na bra na awurade emfa me so emoa pressure ne diabetes e di stroke eba tienie na se pressure ne diabetes no e di stroke e bere wo anase e be ma stroke a chewa ubo so wo ho a ho na wo nan wo nsa e ye otitiriti ensenchene no de di kan no afa so otia fom a ubo se fom no aye odofo se de watia fufuo anase mattress eso no afa de toso no once wo ho a na wona ho no ehyehyew ete said ye de ointment ano ehye afa wona ho no ana said said ye de emako ana said said ye ejapa ebo na ho no odofo so hu no sansenjani bi na so wo pressure ana said diabetes a emu ba ko a efu say stroke ebechi wo ana said efu say stroke eden ho ebeji mo for me number no ne friend ne bra na awurade mfa me so emu a na say stroke ni mpo a chew do wato fom a wunti ne wanya me number e kyerese ho atɔ wodia ne so obetu anamo aba omi heba clinic aya so ye no ewo ebu akwa sepase wo kumase na akra nso so ye wo awudome and stroke no kura na obi wo ho ama na no akyea obi wo ho a stroke no kyerese woda ho team a kyerese obe sorry agisi obi ne so no mu no apagya no obi kura so ho asabi mesremeka ne to ase etwetwe no kyerese stroke no ama ne ntirimu nyina aye mere enu nti se woda ho team obi wo ho ama na no kura mbo akyea obi wo ho stroke no akye na adwene stroke no ankasa na akye na adwene ama ne ketre mumu ayedu a ontimi nkasa enu nti stroke no de ayewu bia no mesrew de stroke no ayewu bia no fa number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo afa wa wo ba akura no wontimi nante akura ni ntimi nkasa emanfo akura de serew se akura ni yensuo ba mesrew me number no eye 0550 5700 nyabotere me kasa wi ana wa frɛ na me ame no wakasa na emom number wi a me boy de frɛ na me secretary no ene wo nkasa eno no eye 0594 873969 je number ni biem 0594 873969 me pacho eno akire ni se wutie me a o me heba clinic ebi a wo ba bi te sesehwi wo takrade wo cape yaso yen mienu pe ye won kran ene kumase se ebi a bi se de stroke ne de wato form no ana wani no se de asia dum no wintimi emma media duro ni bi ebe sendel ewo ba bi a wo bia na enso so wa akra ana se kumase de amepa acho esan se maso yen bi wo ho nti na ho de memfa sendel na wo cape wo sehwi wo takrade ene ne keka ho na se wintimi ma bi nti said ye ni na dum no said the stroke ne de wato ho ni ntinu ntimi ma ye de aduro ni bi ebe sende o na ni gi sabe ne se me de aduro ni bi me de aduro ni brewo na se won sa kan aduro ni wia ansa na osika no wasende e de abreme na emomu no se o amanone nko ade a me pa cho o amanone nko ade a medical ya ju osika no ansa na masende aduro ni e de abro me pa cho so wa manone de a obedi kan asende usika aba o sende usika ne ba wi a ansa na me masende adu no e de abro na emom Ghana hanko na wo na so wa akirichiri uni kumase uni nkran nko ade a na so pa adu ni bi untimi mama so ye ho because of bibi nti a me de adu no e bebro se wo nsa kan adu ni wi a ansa na wa sende misika no e de abreme o me heba clinic me number no e 0550 570075 eno akire no wo bi wo ho a wanya ka enkwanhia ama ne nompemu aye mere ne ntirimu aye mere doctor ahwe na ama ne ho atore nenso wo nante kura na wo hwe agum wo nante e wo togu so onsi pinsi ta me eche no no wonya aduro bi so so ano ama ne ho aye ne de ne kakra nenso ne kasa na okasa no kura no ensisi so ye
afa nso so kura ne nante ya kura so nyefe me pacho fa me number no frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa me so emoa afa wo ye be ma wontimi mo adwuma wo mpam edura numere bi a wanim gu ase ɛya na wo kani du ho fam sɛ wontimi mo adwuma wo mpam sɛbi mesrɛ me kan be ma bi nso kura wo hɔ a one day ne be me nja kakra ewom na nso wade boss wa na ne ho asane no wo pɛ so ɔto aso ne mpire ni so a wo be ya atwetwe afa no bo saa wontimi ento aso ne mpire ni so je saa ade e be kye ahomakyen no na power kakra bi abem so no kura no wontimi mfa nya adwuma ni eye fa me number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo enu akire no wo pressure wo diabetes hypertension wo ye wo ba wo pa akora e de na to na so ye de awo esrew mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na awurade de metra tv so kire wo a wo be wo no afa ho afa me ba afa wo ba enenso so me pese wo ba na se de aduro no be no se de aduro no be no obi kura wo a o kire na aduro no a se de wo so fa no wo mfa ne saa wo se me nom no dodo na nyinsan no aba ntem enu nti kanti saa awo aduro mpo de anka me kire tv so enu nti se wo tie me na se wo pe ba e de ato na so ye de nkura ne serewa a fame number no ne frɛ ne bra na awurade emfa me so emoa wo ye wo ba fibroid eda wo yam a ni nyina ya ade esi a wo ho kwan fa number no frɛ ne bra na awurade emfa me so moa me bo bonyale waro so saa na me dia ba be pie ani kompo asthma stroke awo na me dia ba be pie ani ni so esanse ni padua ne kanea ne ani enipa se wani edum wani efra wani so ade hunu wan hwɛ ni a ebeyera anu nti doctors wanya glaucoma pressure abo wani so wo hu ade se frɛ ne bra na awurade mfam so moa number no eye 0594 873969 je number ni biem 0594 873969 ana 0550 570075 the number ni biem 0550 570075 nyame nhyira wo bibia o nhyira won so na abrampa gino fo se ye musa de hye se de o ma ya ba o di je nani moku ahye mu dada no wa yusu bi medofo se nkwan pa be wie pe na bomu papa be wie pe a eye gino na we de we wie adwuma ni nyina ama ya fe na akonhwa ni je ne amwani akompruso wode ni nyina ka ho aya ma kama na ade yaduane so de ane dede se wo ye nkwan se wo ye jollof papa bi ewurade na nyankopon gino no paima yesi de enim na anwia no debi agye wo matum gino ubie so ayi mudu ani fefefe na no nsuo de me kamechiro ba bia ye ton provisions bia obenya bia to me pacho Republic Academy City Mountain Zori eye school fufura wo kire nwom to art any sign languages nyina no si we Cambridge omukuta Cambridge curriculum na wo de kira de goda ne te Ghana nso no wo sua de te said o ti English me pacho omu obom road Lamte Hills Kaswa Amasaman road me pacho wo je nkoda mo no 0249 2823229 na emwa EPA funds and access yenko ho sisiye ni pacho phone ne mpempra wade busu ho otoni bi wan phone bi wani je ho wasi be tuatua to na nso eni gina na wa ye phone owner na wa ya kama papa ne kura omo and crime circle American Mall Kumasi Central Prisons and a runabout to why Jekum building num Omni Mikado Plaza ND and Mshe 0200 689 170 na emwa Lester Ghana nkwano so ba wachima bechima mo na te don hwere aduru nan ya kokudro so a wasa tade fita yes etumi bo sa ba yes wa wakase ebesusom enketwa adantam hu be ye kama na ho wese 0501 139 0337 wasi adwumako bi pe marketers fo ni chirem e wo Kumasi nyasam ketwa ipacho bomoden
nanso kɔ pɛ adwuma yɛ ampa ba me sɔkɔ ban ampa yo ɛne trɛde pɛkyi number 1 number 2 ahodwo ɔse qualifications a ɔpɛ no ɛyɛ minimum no ɛyɛ wasi ɛne deɛ kɔ anim mepa kyɛw 030000 piwak ɛyɛ 3p abusua bia ehia bi ofie ho ehwehwe pai tini ye kokko obi anko gibi wa ye kese mmro so ɛyɛ 3p wofura ekuntan ɛyɛ 3p wadwojo ɛyɛ 3p sano na etititi ɛyɛ 3p garlic krojen ɛne ye dia ye 0248928824 grow fine ube grow fine me pa chew grow fine say yen kan kire wo say omoja so ate ɛyɛ grow fine ko kete so a wo na ɛyɛ grow fine wasole udua so ɛyɛ grow fine uchi ma ni basa ɛyɛ grow fine die nani ase ɛyɛ grow fine wa ya de awie na ahoto wo ɛyɛ grow fine yeni aye koko ɛne ye dia ye emoja duro ama no aye de wono ma de no wontimi adi ɛyɛ digital eba center ɛne ye dia ba ushia ka no a 0244596532 Lawson delay my capsules Lawson loke papa iwunro Lawson delay owunro Lawson eba misha owunro yaje atuma boy abaso abaso me ma tedi aso ye jeje no man me pa chew bo modi asa on Lawson be hwe abomu 0242133577 kanjen ɛyɛ nsukrojen wo ye yie ɛyɛ kanjen wo topon akala wo ji awade kwajibi wo didi na abowe wo ɛni nyina be dwane ya obrama UGC ebusu tafoni road ɛwo ho aba rutu nkwanta kwajibi na akoso amenso a so for my money bebre 0241449191 OCP Ghana akuafo nsɔle yi udia atoso de nsuo totɔ nyame ede hye fam fa bi gu so nteta wo ho na nsu dɔsɔ na twani kono na mu tin faso bebre 0555909437 Best Brain Publications ye kwajibia me ma ose ba bia enwuma sua ni kire ye kwajibia me ma wo mde wo maduro dada o mo oni nyina bi tintim ngoma ye nyi bi ma wo basic 1 to 6 no sua de ni nyina ebi o JHS textbooks ahodo ni nyina so onsa ebetimi aka midi ma fisa wani ama wa Dr. Time da so ogini hudi enti obetwa brato ya de so ama ho to obuya kwa gogo ye wo ho pokua se mayira e ho se ye wo ho 0500727215 tabita eya esabia soronko wodi abrofuduro ene abibiduro ene ye djuma ti yade no dwane tentem ojo so tentem ko osabu nu no hwo obrabu oni ho beto be ma waye mere ubegyina sisi aloko e betene ye wo ahojo da ban Cindy Junction ho a 0202347647 Joycam Roofing Company Limited ye kwa kobo ye dan so me nyo ho abo peti se nsuo 20 woye IBR ko Seflo no mehema MSL no nyini nyina Standard Sheet Emma Tiles obeye accessories amana e kama ni nyina trestles ni nyina any wood west obeba be hwa ya ma pacho ye wo sokoban ampaba me e ho ne ye wo kuma say any police station dia no hwe ye nko ho sesi e Kasoa Techima Hensa Brigade Tamale ena Boga me pacho frɛ 0540125816 na brampa asem ye di yesuso malady asem na so mani tumna asem na agi asem nipa video ma woda na fa gusue bapa we de camera have obapa Christy mia me ba obapa Christy edi na woda Sompa Nkomo lawyer fans obapa na wudi wa woda yi apa e bompae so nyame nyufra dum kwa dum yi we free Oheneni lawyer warrior September 22 kende idi ene wo ma maka nyina omso mo do bebre erade nshira Mavis Cindy Opoku our America brochimem and we wish Mavis happy birthday Mavis to America odofu ise na wudi wa wodai oyi apae bompai edema we su free Mrs. Champon edema Jeremiah ose we ye hwan Betty Mrs. Champon na Jeremiah ose kwaku awo day yesre osuru nshira de man wanya mfinhia du wona na akosedu fie oso odo pa ene efie ofo nyina so omodo Jeremiah yifre adom kwadom won ye nura won beji ayema ye di Jeremiah a birthday
penimfoɔ Nigeria or Ghana. Wɔn aba Ghana nti nnura na edi ne 10th adeɛ wɔn bɛsa akɔ na nnura yɛ fɛ dodo wɔn bɛ yɛ nyina nyankopɔn nhyira wɔn mu nnura 2 a.m. ɛna yɛ pɔn akɔda ketewa wɔ sei ne birthday mmerewa ne ahemfo yɛ do obiara ase so maa mi da ase. Yɛn nso yɛ da ase Jeremiah Awurade nyimfra dum kwa dum na wawofo ɛne wɔn maa ne nyinaa nya wo so mfa so. Hip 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 hip. Hooray! Ya yankwe Mavis we free Betty ejejai when na wish no yo na wodi na wo dey sen kwatente de ma no yo Eunices yo and na Reverend Isaac Ose the spiritual commandant the one and only my papa and the odina woda osofo an huni asem kron odi nyame asem kron aye fremu en wode be ma wo Reverend Isaac Osei Bonsu and now wudi wa woda papa me Oheneni Adazoa Ii me si onyame onhyiraw onyame hyiraw na o ma onyi nkyere na de wode ba asase so wie ni nyina na wo sin tutu godwo wo ba kokora bo kona bifa na de ahyewa num mo parents nyina se ene wudi wa woda nyame onhyiraw ablaze for God. Yankwa umane so 0551931930 05489319 asamno a mo beka bie no ano de no eti mo tetete ba ko ne ko bi se champion di twato so mami da se so mami enna samu yi aya se edi sua de enema bi wono mo na se wontimi nya so mami wo twa so tietietia awade bi wo mu na so ofese emmoa wo a emfen mi guase emeka wabusua ene wankasa na eje wapo baabi na watraboko na yemfen sua de ye kwa ware no a yensusu na yenyi friends enipa eni wo ware no na do ani efni mankoyi a mo de mpaebo na mo de esiesie mo ene ne ba ye de ena na ye ka no sebi asori ni nyina ka omiti le bia akwakọ yesa no okay entiri yemfa odo ne ku ye emfantra na wo ji obi eba na se mo ware so a ekwan no so ya na maamefo mo ma no na omo wase e ma be ma no na raba manedi medasi pi we di tiawa na yenko se de wo kan manedi bi de mesre ne se dibre bi wo hono akofato ho so a manedi ye ho adwuma nipa bi good dibre ni bi animu ase ene madam kra mi ngura bi da nyetsa so be di sofo na be fa sendua na cross we say e na no me ka se Kevin kra mrembi ya grace nko yi cross bi ametu TV so e ko yi cross bi ametu TV so o ya kasanye so ba kwa fa cross aba ye so ba kwa fa cross aba kasa na samu ama ya kan no chese say case of the year no yes how we are case we yeah the case of the year award na my case we respectfully because case we ye case ya wutimi dwene ho a say awafo atini aware na awade ni nsisi so say before some me ware e de ben ne de ben na na ekoso maami wutimi sa be ma ne kura won hwe adwuma a waye papa so mfa ne nyina say ye den nyame behwe ye koya asore asofudie ne ye di na mom ye adwuma nso na afa ye di nyansa kakra bi nso so ayeden aka ho sansa na ke di nyansa ka ho anka asem na anko ankodu de adu a ene atesemu a wodi e ka bi yan hwehwe ye ho na yan inspect ye ho sa adwene na akasa no eye adwuma sam sikasam teten ni nyina ye factors ma ti ya metimi aka no ye kwa man 0551931931 yo hello hello good afternoon biaba someone traba eni pebe ka bi no e bedru ho no abije mo mefa fon you my why hello pacho yentie o hello pacho yete unkakasa o pacho good afternoon pacho mo ye de erade adom yo ya ma me ne na mi so hu no mo pa
esa da no e bia me ma ni go ho mo no mo ire no mo na no so ko so sa de ba to anyi ni asofo no bebiri yeso mo so edu anajo a na to Bible studies ne yesa ye. Hello. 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 Oh, Kevin mo me fa pro ba ko ne mai. Hello. Ma me bi abo ko de. Erade adun bora ase ntie o. Hello ma me bi abo ko de. Bolas yete won kakase o. Ya wa na se we ya ke bolas na me na here. O ba ye dia ma chia ma thread. Ma se o nya me kam ho. O wa to sabre asamwa ties. O ne abubo ya. O mu che mo na ma pa mo bono. Sompa. Ka ka me ka zama me ni to ko tra ka za ma we no ni to abutra. Ye de ke se bia wonye. Enso na asame no na wuti no. Ye de tawachi anopa ewia. Enyumre. Babero ko biana mama ye be follow chance olu obe je ami akuma treyem we SK Pillars ya menehene we nya menyaduma ya dance oboras. Hello ma hewo kwaju ya ho a na bedu ma be ni chia woni wa bedwafo ni wa hwefo ni wetiefo yinara edikan na mamumo eni adwumade am yasom oman Ghana ne asanteman na ma me yanka no krankyere ya ho sofu ne yiri na yesof ma me oh kwaju ya ho ni nimpa na sam ya me ya pa ne sof ma me sofu wanka se wukunu wo faasi o ankoli ni penhunu bi kaka na se wudi na puneti chetre wutumi tu amanfo ofo nessa wufa kwan boni we yiso ekwaji wukuru wa faase a na ye koya ana se baare ai na ba ma no so onhwe mu se oya ba ma sabe anu fum emia na wunka America wa tare no akewa no bibia ba ye dinya no kre enti so wo se wo ye nyame dwuma onhwe nyame dwuma papa no onye na yankopon nhira no medamu ase eni nyame yes kwaju ya ho. Hello. What Regina? Oh, we have to make a Masum. Mama, Pa. Papa. Never die of Vodka. Never live Masupa. Now they have been Matalan. Namia that I'm talking about is oh, the contractor, but the general was much change. And that's a problem to go. Oh, and then they take what you know. I can tell you, the yes of the day in Europe, get very club. Because we don't customer any number. You know, upon the Saturday, Madeka, the kitchen. Imagine. Upon the city, I had it. Upon the party, but I never told you so about it. And my mom had never moved. Making a people to the family get more than the member. Which is really good to grab that level and I'm going to get a good one. And then I don't want to go back to and great year will go on a very studio. If you have any way idea to about it, I cannot just be. I got nobody to pay a mother over. I won't tell them thing. They got one step of money. You will be sure that I think they never do. Yes, so Eda say hello. Hello. Pacho, we are yentio. Hello. Hello, Pacho yentio yatonka. Shalom. Yo, just shalom yentio. Hello. Very friends. Yo, yentio waja prince. Hello. Yatonka prince kasa. So, my name was going to shoot a safe and unavailable. So, who was a that day? We are sure that we see a
that they could have done here, we were ready. I will be careful. I need to take a race here. We have a music and walk over. I'm an eagle. It's also a again as of Dino. To take with your Jamaica who are the moment the nations will grab between us and business in the market account. What I sent you also could be to question you now. If you are Kobani saying, and so I had a good many masses. That was it. Hello. Pacho DNT. Hello. Hello, Pacho Yatunka Okaza. The Pacho, that's the family. Because it's your master. You are giant you. Pacho, the detail, ministry of family will be mine. No. The Pacho only, the cat as a character, in Mamma, or Macau. Sometimes, the Mamma, Mama, One didn't Baba. Yeah, tomorrow you. Because the Walawa. When the Bama or the Nabawa, so we have what you would the Banasa over my power when the Kawali. Because I might say, because unko for ba wuba community stand in the law who am a moon shim the moon shia be ma hwe wo what na se na I want to do wara on san no ti ango betra our and how me kan wara no se kan what ho to be ma ho chiro no woni ma ko ma no ni se ya ngo wara no wo wara no ta e dia situation bi na aba na be ma no wa chiro no and who can the opportunity no una wo ni bia na go champion mo faase ala ba be fuana mama wo be fu because when be fu a dey we unti tie da do da fra government me da ba se man go msia na we dey o to o sresre na o da super boy no me da so no ho eti boy ni maame na minima de kura wo je Afa da wuro bom edi maami echi mze na 3 days krona bonten so said ye e bia so maami no bonu tutu o ani so on preso kofa musuo e dia bo mu fie nti enya se me da fom kra ono awe nipa woda dweno se nkutu on to kronum because be mo do ko kronum wonu kronko so se mete ho e ya sorry ana be ma no so oda so de ne kasa 18 oda so te wono oda so de ne kasa na sa branch ye ne mpra onimpra ba ko so sa ne ge ba ko ne free ana line mu na ho oh guess and say guess no woni nti no mbabo ma mi dua ko ado ma ka jiro makoti ya pon why pabucho Yama ahwefoɔ ane atiefoɔ nyina adwo eba sompa asempa nipa so no so aba pa osima enum ewo sompa 93.1 yedi atwaguo ewo sompa TV no so abrewa no ose mu TV ne de ani da hɔ enwansena bia ani da hɔ kroje enya asem ketwa kra we ne sompa asempa nipa no we na santeman agiatum wodofo asisisam epo menteme ho ase eno na de beda sompa asempa nipa ni apa ne poma sibre ni ade ama kama nigiri wasinuro wafusa wasiadaka wonka konkotema mini wase abetie esijaso hey adigade abakade kumasi jom ene ka kire wobi na wobi so enka kire obi se sompa asempa nipa no enadwo wo mo aka wo mo ho aberwa no so aka ho anya mi TV so a anu tino ene ye obi ka kire asanteman wo bi kire asanteman wo dwumadie we so enya asem keto akora yanim ten ena ye kro ene asem chekire nchemienu
ɛna yɛde ebegu apaso ne kusa ne yɛsua ade ne yɛtumi adi bi abɔ yɛ bra adwuma de we no medical ka kyerɛ sɛ aha na abɛte empaninsɛm aha ɛna abɛte enkomode aha na afutu sɛm a ɛtena brabo na yɛ brabo yie no aha ɛna wo bɛte no na obɛtere wo mono asamoa enka kokote wagye na adwa lumba ene watia ne na achi ekakra eno ti no nyame yadom afiri kyerɛ kɔ no obɛte no enka kokosachi Fletcher wone nkwanta bisa Isaac omudi producers ya yene omo edi dwuma na omo bo adwuma enya asem ketwa kra afi mema omo award afi omo ye adwuma papa na ye call Sompa TV hososo a systematic press wone safo kantanka na brante ye friend Tony no de enwumere de wo fa asem penipa so wo chim yeto a wo chim yeto ha no ye fa chi akese en koma Sompa TV for no engineers a wo ho nyina mo bo adwuma papa enya asem keto na mnante a wo mo adawuruma social media applications no mo be hu Sompa asem penipa e wo ho no Facebook and YouTube no ene Twitter no Azuka ne fa Nigeria ni ne fa Ghana ni na America dressing dey say dey wo fa ne kwa so afa asase dey so wo fam so a onye maye hu Kevin Oyata wo mo bo adwuma wo MC aho enya asem keto gidi master technician chief technician Nana Yaw wo kajagum enya asem keto akora kofro bofum pa bema asuketu am yi pebre na ase aboagi fosuo ne tin fosuo me na meti adwam na mede Sompa sempanipa no ekobose asa aseso me ne funtumpo akatachie no sere bia bonche na atwetwe kodi awu atwa miansa ne yakosa no na ase aboagi fosuo magi madwa ene yekoya nim ten asemtwetwe mienu ene da ya proso a ye betu no sere ene abasa kama na moso masua mu ade omna samo bibia boko de no fo bibia boko na enya boko sha me bae na na ya ka shim bi kire me technician for penny who me na so penny na mpo me na mseye na mse na so se akakra akakra sei se ne botom nye na ni bonkum ne henhem ana ya so han ni sha wo hu fom me na rechichire se Ghana ha de mo ha o mani o hu fom no doso uni sika no ase ja wa bogi se ti onya botre ya o enye yizi sha enye yizi ade bia me ka me se Ghana no se no me bi ni adome ya menim sika pa e friends sika pa se kura wutimu a ya ehia for doso chen sika fo bia de bia no hia askafo no musha no omo de hia fo no be ye nkoa saa ye be ye nkoa saa nyame ampatapa na nyame anya adom a ye manyina ba be ye nkoa askafo efie ahomete ya ho no ma bi koso na minim na sem so mu tutututu amena bi nketinketi bi ye de po bi asim se minim se mbro no so e bi wo ha na mi busa se o mbe ye de wifi ana ye so mbe ye wifi am se Ghana de mu mi nsu yesu mumma yensu camera kro om de besisi okra ye hu fa so wo so me kire se camera ye ye bobo ye hwe atiefo mu ntie ne ye pa ye ne ye betra no ma ye ne nya politics ne ye yo but ye ka de a ebe ma Ghana de hia ye no empanifo no hweso nye camera ye omodi sisi ni ade se de boyefo be chi amanfo ente na se be camera ye sisi so yi krofo timoto su kunkum amanfo ya jibi apolisifoɔ yɛ de ometima yɛ bia na so ya jibi it is our wifi ni ade a sɛ ampa sɛ no a ya yɛ no yɛn fa no to baabi yaw me busa sɛ after fontie ne yo Ghana de yɛ misiri o Ghana yɛ misiri ya me busa sɛ me sɛ electricity meter no de ne ho dada na wo kɔtɔ a wa ba na de akyerɛ so prepaid no wo ba na de akyerɛ so na afa na wo call baby yaw wonim sɛ no me kɔtɔ card kɔtɔ light
na sese no ba number bi na obobo yaw enne Ghana ha metima kase wo mo mani ha wo mo pa ya wi agro mu hu ade no edoso ya not know say sai na mo print ye na bi wa na so koto ye na card no receipt ya print ma wa number na bi wo kra na antwo ye hu say 7 na hu say 6 yaw wan wi obegina prepaid ni hu saa special obu wa kra no kwa na to ya abrewa na TV Sadia we kabruan ko ba na ko de acheso kwekwen na kafa. Enei ya ukoto lighter. Chise no say ya na dwa. Ufie wani a buba mbise nura me bobo enfa. Na maba enfa. Na maba de se nipa ba yin be gina. Ni nyina se ayi no mo print ye no. I receipt no. Number na won ewu number no amayi. Yaw we pa any saying wo Ghana. Ade wo ho na eye simple maye no yempe ni yakofo obi selfish interest obi bottom ebeye menti yaw no de ne dia ba na yafa enne yawo hwe TV television wo hwe a kwadru ba bia na kate network no na kate ti se che kaka na sa picture na sa ba yaw abrafensa ne hwe bikisi ni kwadwo kwache ne ye fensa kwadwo sofo daizi mu no bramu na ye tikopoyi yaw etuamu sanu kwa na black and white o sese ye Kwame Nkrumah nsa no ye se na ye se ye koyanim ani yaw ye koyanim enne 21st century obia konanim bibia se bibia digital se de no yaw me se sa decoder no a ye hwe no yaw wo hwe o TV a minim se me kwa na my experience sa manfo so experience amanfo nka wo hwe TV sa yaw wo na ko break kakra the network in Yano. A one as Saba, where some papani. No signal, mo, ya mo, so the Anna won't be. No, not because no signal. Yow, we are some papani. Determined to bend the Okumas and entertainment Kaka do of you. Yo, it's way, the midday. That I know one now cotton the access of Quena Fano. And on yet, she said that she's on her near Yow, Ghana. Oh, yow. Ade ehia wa Ghana nye bi sa no ma we no de ehia wa Ghana ha no Ghana jata meshi o eti e be se Ghana fo banifo de ehia pa no munya ma ye ne munya sa de gita ne wifi ne ade no ade a oh enye de ehia ni oh omunye de se ne fata omunye de se na e fata na Ghana mfa ne tampa emfa infra asemo wo man Ghana no obetumi adwene ho a onti ase ama Ghana no ankasa no kora no oyo ba kora no a wa na wa ba abrewa asem o mamu hwe ya nke de pede se MPP ne ndisi atwamutan o mu na elidi en but then kai wo mu ni se aba bi ba na sa ba de ote so no kwa na nka aba na obeba no check hwe na se nka we de abo o man na nka ama na wo awonya ne sa nka ama na wo we de Chese ye pamu no ma nyina ye ma nipa da sani do ahise munti omo mane wo ho aye bufuo tini apamu bibia ye won krofo bi ndisi ya MPP ye enyo ye won krofo bi on betumi aye adwuma no enso so no enso woni mi party ti Ghana be koso aye sa ayen ko anim na anwe ya na ye wo futu semu a ye de ebre ya hwefo ene ye tiefo na enafu tu sem no me pese me sheda sani bi nkurane ena anwumre enkurane a me hye wana anwumre ne se wodofo enka achi ma enu ti show sapomu ensuo wodofo yenum suo emfa ntwen wo pew na enka achi Abrantie bi bonwum bi wose enka achi ma me dabia da. Orofo de wu hui ama awreho adware wo no. De wu hu ama ewiase enye wakono no. De wu hu a waye wadwene se nka obeka wano aduro no. Orofo opena asi o. Enti nkura ne a me hye wana anwumre se nsuo beto ama fom aye mre ama Orofo enka achi kura o anu ti Japanese ni hono na hono ebekun
enena enkoye emfama wo a mi wo gidie kese wo krupo twedi ampomu se wo kina ewiem betumi asakra de amawo ma me papa adwuma no wape bia chew enka achi ubenya bia ye wate enka achi ewa wade nim emma nti susudi awreho na wade no ubekobi amana yakono enka achi wa brabom ma enu nti obaye ayedanya nyankopon bema watri bani bi wate kan wakoma to yam eba wo pabi no nti no eduru ba bi eduru bi awonom kan sem fata na hoden ma me papa kan wakoma to yam na nyankopon etumi sakra wiem abribia eduru ba bi awan kasa no wadwe chiro se enye yie na enye yie soso eno na menhye dasane bi enkura ne se ewiase mu asetra ni mu nepa wo pabi no ade a wo pabi a wonni bi amanfo ede bo triso no eno na meka kire wo dede bi enanwumire se on hye ne sapo mu nsuo na se wonum nsuo de twen wo pa kropo twedi ampon ba se ya domo wo sakra wiemu no orofo enyoma ebetumi asesa ede amawo se no siambo anopa bebo na nwumire so a na nopa no se wunhira antumi ampie wo yedie kwan so a ade bia wani da so se betumi aboa wo no a se wonsan kana nopa no nsia no a orofo eno na menhye unkura ne enanwumire se senia na nwumire ni no nsia no na nyankopon ahye ne ho animonyam enanwumire menima tete ne wo haw bi a wonamu menim nkoda na ukoketa so a na ni so dwira wo sumye atumi afo wo bia wo ne hawo a wode etia asase so eno na meka kire wo dede bia enanwumire se o haw ane amane no wo namu no enka wo so wate adwendwe bia to so ama wiasen ye wakono no eno na menhye dofo bi nkura ne enanwumire se kropo twedi ampon ba se yadom timi sakra wiemu abribia de a mame se ne wonsa antumi anka de wo hwehwe a se na wotwi wonsa anka de wo hwehwe a se bosumi enwoma enkoye emfama wo a se afi na wani danso bi na emaya odofo na asema meka kire wo ne se siabotre ahyebre sesafo oni ewurade eye me modofo pa se yawo aboagi fosu nintin fosu omna samoa yo that's sa na su nyankopo ya dom enajo enyo sa na nso utwumutan enyo okura bejo oni madwuma nso anso broni ti de nyankopo ase ode aba bedu samri nya obi ana nya ne sa ene samri obi da manim obi nso sebe otonto pese otwa kwan mu kura na kaka akura bo no firi wiase afro nkrofo bi amenchia ye ne anwaba abewatia on kran ohwe den abewatia bia obi ano eme wo fase akwasi sompa achia no amenchia ke edu gas papa fie de na nse wasa de no mafofra ba ko the TikTok fire ko no ma wodi abegu anya sempeto aja ba firi nana pramso nana bebia obi a nkwaso one nana pramso hema ne onkonwa afso nyina ya che obi bia yenche senior college obi a meka se mebodi amenya mane omunyina ya de pa meka kwajo space ne mbeko timi nko bo obi ade che obi bia ya mobia kama nyakopon bi obi bia so yawo wasema wo kan ana wo de abai enkachi
me buy me ne maame bi na ne case mo bi na de case ne bre me na me invite maame na numere ya na asɛm no maame no de onipa ne ka akyɛ na nipa ne beto manim na ya na ye ka kyɛ tiefo sɛ yɛn nsɛm no dodo na ya na edu me bi a ya na nsɛm ba ha pa na mo nsɛm wɔden a ye bu mama wo ofidie so ti me ne maame ne to a ye kasa na think say na sa tam no nya wo obi na ne gina wo so hu ya agye ya bisa maame ne ka kasa bi ti na ya eduru me bi ho ma nipa bi a woti wiase bi a sɛ onya abotre asɛm a wo ye obi di abrew tobo woni nipa kasa tobo ne wiase no so oni ma ho kyerɛ pa apanya ya na mu ɔden bu ho ana de ne eboa paye oboa pa sɛ obesisiwa na obedi flow obu ho nso a enye saa na opɛ no ho saa o maame ne se oba wiase no ade osuro ye ka sɛ obedi obi ka na mo nko bi ne ne ka na nko no kura mfa nkyɛ nipa kro na woni mekwa ye fa so asika ekuta ni nyina hye ampa ya wiase no obi timi to wade baako wodi sika keto na babeto na sika kese nyina akodi no enkyɛ wiase nka sɛ wiase da hokwa maame ne kasa ya koduru baabi sɛ ɔde asɛm na brɛme papa de asɛm na brɛme wɔsi duru mmerɛ bia na ho kyerɛ wɔ no so no ka ba kro pɛsɛ nkɔnto no ho to kwam na ka ne nkuni na asɛm fa na asɛm nkɔ branti ekotwa na danfuti attention ɔde na danfo ne ka nti wo ku no let us one afa ne ho de but I wrong mistake kese pa de pɛsɛ yɛ kan nyina ne sɛ enka chi wa brabomo ya ampa eduru mmerɛ bia sa kasa wei yɛne ahiafo nkwa na ɛkama yɛne ahiafo nkwa na ɛkama nanso saa na ɛsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo ya mɛkyerɛ fidie so nka nkyerɛ sɛ sɛ bi kɔno maduro ya mɛkyerɛ fidie so nka nkyerɛ sɛ sɛ bi ahia wo ntia dai fasika akɔ wɔ ho ku da bi aw sɛ yɛ wɔ nkurɔfoɔ bi a eduru mmerɛ bia sɛ mfato nti na ma prison a ɔno ne yɛ jail 50 years no okɔ mu a wɔne obi kɔ di nkɔmɔ wɔsi ko maba o wɔso nso na de na do ba wɔsi ma sɛm se na wɔyɛ ma sɛ wɔsi hwɛ me de condemn o me de kwa da hwɛ ade aduru mi mpie wɔsi na nso wɔsi me man 50 years hwɛ na 50 years na wusu na me a me de kwa condemn me yi kwa kokume saa na bra bɔ ne tie obi a na wo tie ye bia no yebetimi de nkrofo bi mfato ho ama wo se ye wo akora na nye wo ne nga ene sebe mpraduasa osore nante ye eye nkakra ya ampa edumre bia ya na mu odin wan hwe ye saa na wo beka na me ba wiase kora ba ye den nyankopon me kora wo tam ya na aden because materiasi me na fofo a me no omumuvu e ba wiase nyina obi ameki aden na me nko aden ampa ya wan hwe ye wo beka wa no eno nenne me no mienu yete a awoi mu a yetu obi fu se when na wo adwen se wo koka wa no why wo adwen se wanu hu ampa ya wo du me bi mu ode du me bi asese wo hwe be ma katachi wo batu boto mampa utuma na si ensi hwe so ya du me bi ampa wo yo ba nyame de wo ba wiase se nka ba enjoy we enjoy na ne sai ka ba nya yafra wo ba ya wo bi wo kwan se be wo wo na ka oni kuru kwan ka wo pe ode ne ma ba jeje nani na nso ewai ekuna bono awo nso abono sika nso oni bi wotu na hwe fie nkoye ya sa thinking we no utwu ta hwe abetinke bi ahwe abedwene bi se me nko na aden na nso ne ka cho se nko kan wanu aduro enku because ya ye ne nkrofo bi ye mfato ho akirakira wo obi wo ho asabi ye kwa koku no obi wo asabi mpedi asama to no so enso last minute de bia me kasa asemu sampa uti wiase ade anye bia na de ma hia ni ade asai bia ayira bia na uni wakura no nyame ampata uni wo no ye bo din se nipa so machine ba so bia na nko because of say ahokyere ne no ma wo mti ampa ye sha asembone ye dai ese hia ni awo ho ya wo bi ho no ma sebe wo hwe wo ba se di wo sitie ya ne nyanyam sitie nanso behwe na ba ma bia nsem fata no akoda no so no ne nanyam wo sakwa nyame ba yaw edu me bia ya na ya edu behwe se won ko hyentim anka sebe asempe nipa anti afutu ara beka wa no sentimi ni asia na wa mesi so no na ma se me yenka wo de ne ye pese ye ka tro mo achesampa eno ma no wa hyehya hwiagu eye ne kura ye nyina gitum ampa nkoyie
emu oya emu odin ampa be ma nko yie ye ne mema kwa de ofo se bi ni uboto ma wasema ya o anokwasem o because the moment e bi ni uboto wonim san microphone so mo ye ntafo ahenasa gas electricity and school fees san microphone no yaw ebe ha dwen wonni bia eno na wanhwe a wo yere ka kire o se ya hwe wafo yaw susu ampa so ye bema na bema drum me bia otimi se wan kasa wo de ho ni ye be kasa asem wo cho nyame ampata wo be ka wano ana nyame ampata wo be ka asem bia ti awurade ampa wo yo ba wo si so ho ofe bibia wo bi nenso hwe obi kura na owuo na ama na kobasa ebia ho anke bia wo hwe owuo ti wo maami bi o hwe wa mo papa bi o hwe ewuo nti suku kura wanti manto aso ampa ne nipa bebi o mo de no masisi o mo ti ton ya obi wo ho a wo scholar onimade pa na enso wan boafo ne wan ne ye kasa asem o che ampa ewiase no enkoka wan no aduro enko ho ka e ba enkoto ho entwa se na nipa ye bo mu di kan asem o ha ne ye sole no enyo mu fitia no mo ye sa ade chen aye dan ade be chen na ade enso ade e be sansa ede no nsia bebo ebia na sa no nsia na wo de osusu se wani da so asa no ansa na no nsia no na oboafo apie nyankopon ne hyebe sesafo nyame yi no ma bi pia ye nti nyame ase ye ntwen enku bedru mebi no wa do se bobo nti mi ampa menyi se mi kunhu anka ma ye me ho ofosu ene ye kasa yu akire obi biara enkoku nyabotre mu odede ampa enim na nso tobo ne nyankopon ono ma ne nsia boy no ono asa besa ma ne nsia foforo asa da yabo ebia na sa no nsia no na wonhira wom nti enkoku ya medasi okay enunti wadwen ene kire wo se da so nenso so no ene asem penipa futuo ma wate ase se nyame a wo bo wo no one te de wo ya ase dia odofo kama kuma to ye mwate na ade a ama wo ye no eno ne ka kire se senia enkachi nyame wo do de ebema 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Baby afrefre wudi ma me ma ne so kakra ma me why Tacho me din di Patricia me ka se kuma dan ma me yenti o Tacho na mi show police eno fa mo no Arewo bi asamiso no na so me tie ma na samu hunku na yankasa ya mi shira mo no makuma so ade nyina mam ya mi shira mo beble na futu amde mayen ya mi shira mo beble ni dama okay hello Kevin ye what time yentio okay metio bibiara ana so ma makensu kama enkechi onyankopon ye ne nioma woni mmremu enti ana na onso a ochine bi obesere ana ni won se o classmate o ti ni kamu a o de ho na mfamo ye brubo na wo ma na mfa ye wa adwene se ukonum aduro ewu esa se onyankopon ye ni nioma woni mmremu nti no onso o se na botresa onso mmreduro a abadomu manuel ndamase no Kevin no say Kevin akoda no onyino be ha dwene papa na adwene mu do papa hello the divorce yeah also Pizarro Medwado Tinkers Martin kan dada pempa me fa konyesu na mentia bofra Kevin na afoso sa bofra no kasa se we kansa no aha be kasa obi na aka se na no enso se do wage to form na wuti no adomu sampa ono ana twedi ampo nyankopɔ amma ni nyansa ni ndia okwan bi so a ye de kasa nyankopɔ nhyira no nto no kwam okay na ofoso ne asɛm ya obi abai ya asɛm a ɛsɛ eseni pabia nkuname sanse enkachi na okwanyi bi na to no wo se bibi sikwa ansa na wi asɛm bi besie no ya na ifi ba bi ne ba ana abanyi se bonye no so ade bibia no bonyo bata ho sanse se ma okwo woni mu ntantamo a ebi a bi dia se fata se wo so de mampanfu a na se wo de tire wiwe ase no
one share be an away in Yansa. Maybe so called here be me, and I never be a demawa. When the Woko in an out is yes, you worker, and my wood really work for no money. Now, Sansa will go through Tina Symphony, but you will be me yet here. Because say, da Pana Advertisements are free, and then see young Koya at Yassidi. I said, Philippa, I was saying, I said, Philippa, any American chain baby and the wind. That's the worst was having a summer volcano. I motivate to be a decision and I maybe what sister of us required in the piano and you bring it a cool jai. Sunset, what she don't cram it. It was a pizarro and from an Cinnamon Marcus. Okay, hello. Hello. Baby, I'm free for the Bemena. Oh, for your Bemay. Yea. Ah, me pass of bread, money, Sadia, you for. And now, what share he? No, Papa Cabinci, I'm a couldn't find Tika. Okay, okay. I go to Nanya and a bass if you go for a head, young man. Okay, yet you. Yet kind, Yanko Islam of Papa Power or Masamoa or Palumba. Now, Abruatia over there. Abruatia say, one can. Issue what they did come off. They did Yanko Islam. Now, wouldn't it be? And some of what can say the man now, the kind of kind, no. I have a question so now. I'm more mono as an grandma and Yazi. Men so make me send me now, that's on them. You got a much the day to you say. I'll say, and kind to Inti Botre, a day and catch you, Yamin, no name, if you are Yamisha be bringing my palm with your wife. Okay, hello. All right. Yee. Okay. I hear it. I hear it. I hear it. Lily. Kwaya na nam so no keka de ko mu budua si no. Se me am for masa mwade. Ono kan ne sa me boa. No kai. Na make no. Kwante po na wo nam so no. To butu si so. No so ko baba system me ja. Me di le be set so ho. Ko ya na e be fe mo ko. Oba. Mafin fana afina baba bela ndia mi film kraba. Baba so position no de. Wa hwehwe. Oba ni ofa. Men na ti say ya, say the television no so you body ball no. Basket no ba. Ofa. Eze eto bi ko di ball sa fa nko. Ade echi no sa bo afun no sa ba. Ade bi sa oba ni de film ko de we ofa mesre mo. Mo for small amount to mana yanko no ho de wate. Ba no wo he kokofu. Anyu easy. Ase eno me village no. Na just an plot to da kwa ho. Kai, odi so. Nani Islam na nisikoma jua so papa Anthony position da pomo sa market. Obi bishop mo bi Nigeria mi chiano. Kwa sa ni ya futu be dia mi ka bi se obi ma dia mo die no. Adifo ni chema. Omo ti aso mo ti aso de no mo je correction. Eni e ba for ye mo. Eni me futu na etiawa. Enka chi mo da se mi bi ati asase so. Enkwa no odgo isho ho konfo. So ni do tu no bi. Enka chi ma mi ba bi arada. We na baba ye no. Abana si ana fama ya dia so beto. Nigeria na fama ye mre. Aba ya ko bo si aro ka me mo fe da si bi. Okay, hello. Yeah. Ya me ba to astu me semi is. Astu. So Yentio. Yo me da so me chaga na fo sabe o maji bom ti Super TV. Ofu enkachi enemu di aba ofu na hoko bu ya se nchi so mu o manu fi abo bebia e ba no pa na gba anyinwe e na don fi bia second bia so wo nipa nya ko pa fa so usram e bo care nya ko do ma e bi shira kwati e bo care obi shira adwanso enti nya ko po nchi mu o se je wa hye ne ma nti e be stress enkachi no bia nya se na ba ma gba abo na apem abo na mpemye nti wo do bi ka so to bi kana se bi sa ne be stress nyabose na ebia nyakopo be shraw abekwa na wefi
ya ukum previous time no never kwanya so no ma che Ghana phone nya ndeda wase no okay hello bozo yeah maju bro maju su okronto ai we wa o de she be shi mi ta bo shan bro no yenti o katachi eke me su ta me mema nyom akwa za me ta bo ne ya su akwa wada me bro wasa kasabda kla me ke me ke tike na me she ai ko ko no she ekpo if you are saying na sa sisi you be is so previous wo ko tani pa so ngede o previous no and the crown kai na some crown kai di credit and you chasi and we could have this die be so be the glorious adokota funi o mo ye nfi o ti tuntu ni ya o mo se be ma na oba da e nsu a e ba ni pa ho ene e se ko ti ma ni e ko ti ma ni mo ko tokwa bi ni antafo e bi se single it what can you ko ni ma so na ba e wi asi e wu e ti ni mi a check akra shawo ho dey e ta se pa se na wa shade le se mi bi ade to ti ase ne de be yi se bu ni abrabo ne de brabo no nya ke sa to da duwa ai sa ba se ki to be se ni fi no afro nti na afro to so mu de be du na wo sane be da si buru me ti ye okay hello last caller o ko so be ni ọgbọ́n mi bíẹ́ gbogbo díẹ̀. Kama pa. Nyamia ni wọ́n fa ọ̀fúnà Samuwa ni wọ́n fa lóba obiá wọ́n yẹ. Ọmọ hu ọdín sá akwaban no. Lẹ́dí ọba díẹ̀ náà ṣe oríyẹ wa wọ́n ti ṣe SK Bolas nyàmé ẹni ìṣẹ̀lẹ̀ ìwádìí ìṣẹ̀lẹ̀ mu. Ìdúró gbogbo wa sí kọ́ọ̀tù kúròm. Àmì tí a mi fọ́ọ́mà MP Ọ̀nàbùnì Emmanuel Akwasi Jẹ́mfì bẹ́ẹ̀ma bá. Ọba àgbà mi kàn ṣe èrè àzàkàṣe wà mẹ́ àná wúnyẹ sika wúnyẹ sọ ní gánṣẹ́ ọmọ o. Ó bẹ̀rẹ̀ ó sọ̀fà ó fà tètè mu náà nyẹ sika. Wọ́n náà máa tẹ̀ àṣìá bí ẹyẹ fútu mọ́ ọmọ wọ́n ní bí a máa bẹ̀rẹ̀ wọ́n ní bí a dá a máa kọ̀ wọ́n ní bí fi a máa tẹ̀ nínú ìjọ wa mìíràn náà sọ wọ́n fọ́ kwan bí so ẹni sẹ́ni fọlá wọ́n nya sọ́ọ̀lì ẹ̀ka ẹ̀kí ọ̀ma ètò ewì àṣẹ náà ṣẹ́ni o ti ewì àṣẹ wọn sẹ́ ẹ̀ka ẹ̀kí ìṣe ẹ̀sẹ̀ ansa na ẹ̀ka yẹ ẹ̀nsuo bẹ̀ dọ́ọ̀sọ̀ náà n'adwo nsọ ẹ̀fra ansa na gold no ẹ̀fra jẹ́m ansa na ẹ̀dẹ̀ni gold ètò àtàbọ̀ ní ẹ̀sẹ̀ ní o ti ewì àná ẹ̀ka ẹ̀kí ẹ̀ma ọ̀ yeye ọwọ fọ ase SK Bolas nyame na yẹrẹ ọwọ ase mo ní nyame nyẹ juma nyame ká mo bá. na okay yẹn fa baako mi nka ho hello okay yẹn fọ fẹrẹ no ẹnfa ẹnsi ha ẹnu ti okay producers yẹn fa baako nka ho hello. Kami twa wura gu so. Many ka to one pikin you. Any my ma da ben ja. And producers adwuma wada wor ma Peter Asafo. Yen ko ye ni. Go to the piano kwa. Na ene de ya dey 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 dia. Ai di ni ja. Amen. Na da ma kin ja. Di din ko na. Okay. Na na ni wa kan ne. Di ya na ga ko. Ukiwa road na yami bo no time yami woni pa mutia eti bia so me beto eti so me ya me ni yami so bo eye ya yin mu ye won ko aje o so beto eti ni yin tension ko ya mun ka ni bi direct okay ya for frɛ no enyina nsi ha na yen kan kyerɛ odasani bi owo wie ya sese sadia brabon no akwa wie wo bia no nyantoboase wo nyame mu na ye den a wonu a wobo wo no onim de nti a wobo wo enu nti no de abeda ne koda na da wo so na ya dwendwen da so a ama wiase ya afono wo no dofo enkachi nyame edo de be ma ho wate kan wakoma efa etoyem me yo tetatu bafo eyedaya afidie we so a me bomenta ba menam soro mesai enam fom enu ti no aboa tatia no ankasa no obetwa su a ya no na maba so enye ye ankasa ya ho odin o eye dwumakuo bi atawroma na Sompa Sempenipa empempi no yenye bi ede besem ho ye ko computer so dwedi mra sisia na me pacho we stranger in Jerusalem na se we stranger in Jerusalem and na wonnim se
Ghana ha the oye sciatica originator, sciatica pacesetter, sciatica commandant, sciatica researcher. And your friend 21st clinic and any yampa we a stranger in Jerusalem. I'm not surprised. Every say obian who beka me say e ba sciatica de wa bi wo mu a wasa yare na wotimi nim emu alpha and omega a obey 21st clinic efrim 21st clinic any majuma. It is a wobin popesa sciatica yare no te ase sciatica yare no wo mu a wo call 21st clinic sciatica yare no mami nso mu fi se bia wati di no edi na yawo de na nso yare na nya de sciatica edi no sciatica yare no ne di no ede ba yare na eyewo a enye de te ase sa sciatica wutia na anu mami bi se sciatica no akosi agwo agye ka ho asem no me pese me de to me ba beba so me di me bato if say din na de no se maame sciatica na din na de o ba yare no enye de yare no yare bone yare ye wo na mo aye mobo yare ye wo na ma wo paachia yare ye wo wontimi ntina wo to so yare ye wo wonante kakra bia na wachia yare ye wo wontimi ni wukum na wontimi ni wo yire enna yare ye wo wonam ho na wo so sisi yare ye wo de bia na wo to ase tutu yare ye wo de bia na wo semu tutu yare ye wo na wanantu ebre yare ye wo na wananti na wo je hu ba bia nye sa yare wenye yare ye de to ye bedi edi na de ba yare na nya de edi no ede nanso yare na nya de ye fa ne sciatica na Ghana ha wo mo ye expert Ghana ha wo mo ma binwum Ghana ha wo mo ye mu research na wo mo ni mu a enu na bi ni mountain so this 21st clinic no eye 21st clinic 21st clinic sciatica no wo kwa abonti na wonya bi wona mo nkwanche no bi ka kire wo se hedro weje na ye de sciatica wo boa bra 21st clinic na doctor fo wo mo ntrese na ye nshow na ye nya research mfa wo ne hu de no ebi a wo de no wunti na efa wo sisi achi na efa wo to ase na efa mu no ebesi wo na se eya afa yi no to so ma 21st so at yes for 21st no to so ma me fa sciatica originator no fa to so ma me na me ni America sa yare na fi sisi achi fa wo to ase na afa usem na afa wanantu na abesi wo na ase na ekawo na echu na eye wo je amo eye mobo ama se woda wontimi na wachi ama abrantie wadane akokora ababawa wadane abrewa se eka wo nkokora na nka wukuta poma bra 21st clinic ni ensa wo yare ayare sapapa aye 21st clinic adwuma no wo munnimu ye betimi aye wo massage bi wo ni padua bebo ne nsam wo massage bi a 21st clinic be ye wo no ye wo bebo wo nsam aka se motimi aye massage ama nerves no tissues no a efa me sisi achi fa me to ase fa me srem no ebesi ase no emu atene numme ne timu aye ne de adentia aye 21st clinic it is a wutie me ene edai e wo Sompa 106.5 FM akra na bia wo ho na wote se wo to ase ye wo ya wote se kakra bia na emu ka wo de wotimi se enti bi etwe wo na se etwe wo sem ene wona nto me pa to sa yare no ene efa ne sciatica na Ghana ha wo mo nimu no mo te ase no mo ye ne yesam yare wo mo ye commandant aye pace setter wo mo ye researcher aye 21st clinic na 21st clinic na aye yare sabia eti enye sciatica nkoa ene homosa yare bi omo ye hu adwuma nemum sciatica no ene homo de agidin ye bia ye nkura bata bebre se de be ya ye betimi asum Sompa 21st clinic ya trege ntabamu ya trete se akukọ bati obuto nkosia so akukọ batan awo butu ni kosia so ye pese ye ben wo etinya afa na bia se bia wo tema wo se jisa me bankran da bi ana me wakaso a jisa me bankran me wakumase a jisa me kosunya na da bi ya bia ni nyina bi eti se wo nkran a se Tantra Hill runabout ho ne wo se wo fi achimota mo na eba ase wo frusro akọ Tantra Hill no wo nsani fa so ho no a ho na 21st clinic wo se wo fi amasama na eba na wo du Tantra Hill runabout no so a wo nsa bonkum so ana mo so a mo watema no ye wo Roman Catholic asafo no anase Roman asafo na chi ho kansoafo obom market obom kwana so new market ni ye tiem ana mo kumase ehwa overseas Sompa FM ye headquarters no a eye Sompa Kumase
ase 93.1 no edan na ewu mu no sa dan no a na 21st clinic nso ewo mo amu sinyane ye ne regional hospital first gate edi nhwani mu na techiman GN bank dandadan ye kurom na nkranza ye ben children's park mu so amu watakwa ye ne roman stores ne di nhwani mu takurade fue efie kuma number 9 taxi station enu si ye jinam brekum goso oboase eti abaye simple amount eno so be frɛ 0540 311311 0540 311311 tiebiem number no sa ewraimo coordinate synchronize align kama 0540 311311 yankwai 0540 311311 simple 0540 311311 21st clinic fa woyare ne bra fa stroke ne bra fa diabetes no ebra wo fa ba bia adwodwo no wo de fa bra malaria na ache wo diabetes no ene hypertension no wo de fa bra na yensa wo yare na eba sciatica dia ye ne wo enuomu kwabrane enuomu otumfuo ayetimi edesa 21st clinic ye bom abaso mo ne atuma ye salute mo enano pay doctors ne nurses ya mo tiatese na mo sori no pa ba adwuma na mo massage nkrofo eye niema wo 21st clinic no ye salute mo ye bom abaso ewo adwuma pa 21st clinic eye sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ya bamoba ya wo system ni mo ache adi oi honey and surprise Edusa herbal mixture and Edusa herbal capsules. Musa dawo complain with sisini kokoa epe anjwakade and you would drink a sepan and ne you could debrel yema mani mema and you kuku ni sisibia we drink a sepa Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules mama jina brand na yema na you see I was saying me bravo we Sweetie, maybe come on mommy adwamwa. What does ye aye chuma? It's a living testimony. Kona kwa Judy. What can ya damn obie timinumbi. I just happen for. Kona woman for dan for. Any the onye fie dumi. FDA aje adwade nkratoi atom. Okay. Emirikisi yentumi eno na ye frɛ no samampo yedi so na ye jan suo we ne sompa asem panipa no de oba no wanya atena se ma me wakwa aba ye ja Mr. Police obata pa bibia bokode papa cho Yesu adom udin de sei papa cho mi din de abraboama firi hin ba ye papa cho me firi dwaben asante dwaben tuo serebu dwaben papa cho ai wakosam ne sen a wo de beda so passe penipa se yemwa wo me pa chogo me da wase woni watiefo nyina me ma so mpatiefo so mpati wi ne so mpa FM atiefo ni ahwefo nyina so adwo na nya da ya wada me ba ha anokwasem de ma asem bedam o hawo ni amane bia na me ko mo na me nte ase na ha me ne hye me so ntimi ya ma adwen se so mpa asem penipa mo na mo betimi aboa me me de na me akoma ne ma adwene kire me no enti me de bedam na mo kire se nyamo boa ma adwoada edadwoada me samra ye ne enti me baaya na ma asem na enti na me san baaye wa asem a wo de baaye no se enne na obi etie dwumadie bia ma me bone to fama ye me pa choyo me dam ase me pa cho me ne be ma bia ye frɛ ne Kingsley Aboaje ahenkura eware 2019 ewo tamale na me ne kwotena ye me ne wo nkwala be ensia enum pantafo no mu a ensia na me ne tena na setena na ye ntokwa ene ebro ene ade ntina me hwɛ sɛ emre kwani mu na nkwala ne nyine no ebia obesesa ntimi de na mete wo na mpai bɔne akɔnkyena na me yɛ sɛ de be ya obesesa na adwen na nka me ne atena na nka yahwɛ nkwala no nanso emre ne kɔ na nim no nyina de wo ya na wo yɛ ma asɛm so ka ho afa beduru baabi nkwala ne bia pagya papa etimi frɛ akwala yi bi mpanimfo ne bi no o yɛ me kyerɛ nkwala no
Oye o sese. Odidi matam kyerɛ nkwala no. Atembidie bi te sɛ. Asemdie bi te sɛ me mmoa ne hwe asetena me ne teme me mmoa ne hwe obɛpam me ama makɔtena makura ase ensɛm keka bebre enti nkwala no kula ebi ade na wotia na otimi ka kyerɛ wɔsɛntina me papa sɛ obɛpam wo no. We mu nyina nkwala yi keka kyerɛ me nti me hwɛ sɛ de nneɛma ɛkɔ so na ɛha me nti mitimi frɛ no anadwo ɛde ne tena ase ka kyerɛ no ɛne ne kasa sɛ nkwala no eni kwa sɛ sɛ woni me wo problem bi kula obɛma nkwala na tie nanso na nyɛ enokra na wɔdwene ɔkɔso a ma me ba ɔtɔso mienu no me kuru ka kyerɛ me ba ne sɛ ɔmo bɔ masum ɛma mpa akora ne sa ɛnetie ɛto pemanim mprenu owieye no ne papa ne gina hɔ so ɔhwehwe masum ti wɔka kyerɛ me sɛ blog ne da hɔ no wo de gimi sɛ me papa mama authority me de blog no bɛ hwiw tirim bi a ɛyɛ wo ba ɛyɛ me second born enti na me isi oba na bema tina me isi wadi mfie sɛ or 21 years omo na ɛtwerɛ wase wow enti me isi niama na mentafo no ne de ntafo ni di na chi ne teme ho mehu ana kora ne se eyi mama me pa na okasa ne sa na kora na yi ne nsa me baba ya na suntan na wabɔ na sum na ne papa nso gina hɔ yima do ba ye twitwa na sum o ya twitwa na sum na me gina fe me bɔ mani ana ne su ti se ebe duru sa time no so papa no ɔno onkasa me ho esan se de enti ana onkasa me ho nyina ne se yesi efie ne bi wotamale me ne nkwala ne nyina ne ete ho na yesi bi nso odwaben na dwaben de no yesi be 5 years kura ansa ene ye besi tamale de no na ye ba eye bi ba kura na se ye ba daben a ye ko han dan ye de dabe bi basa bra ye ankasa ye wo ye fie esi ho adenti sese nka wo gya dan no ba akoto ho na nka ye ba ye benya ba bi ne ye di etira to no na nkola no kola hu se makome ma me kurom ana makome papa kurom na me papa fie ne no papa na anye saa enti dako na hye me so na me se me busa na maka kire se we de me sere na eda no watu wo mo tim no so wo nyemu yie enti watu wo mo nyina na me ka kire se we de me sere no wo de ma han bie mu a onya wan ru ento ho se de be ya ye be fie a ye benya ba bi atena san se ye wo ya dan de ye ntimi mma ne enkotre trankrofo so saa me ka se no papa adano anadwo ne de ensu oboro a wo so obo me odi matempa otimi di watem di biti se odi matem me ka kire ne se dan no onya bi nto ho no o ka kire me se dan be anda ye se dan no ntina me siye enya ntina me siye o me si ma me ma etinya ntina me siye nti ukọ akọ ukurom na ko tena papa fie na dan ne de mfo ne nto so na odidi matem kwase ya nyina o ka kire me ti se na me ma no so na nti esa na omo yemu ahye wom because omo nom de on papa timi ye ebi omo fi se omo papa na ebe bobọ me ti me hwe se de ne bu afu a wo kasa na ese me firi dem ho ana me firi dem ho ko ne bufu a otimi bobọ itupunu mu ne wo hye mu bobọ wa ti me firi dem ho na me ko nkwala ne dem ho se me ko na nkwala ne kura gina ho asori gina ho a omo yemu hyehye won kura bi isu ma me te se dai di watem se kwase a ana me se ya mo dem me enda me pa cho ya dai me ne nkwala ne dai me pie firi dem ho ana o kan ne protum no loke etimi ne nkwala ne dai ade chen ye no okọ adwuma na ese nko ma yesika ye be no aduane ye di chop money okọ no ama yesika ena okọ ye etimi no aduane me am yi me botom sika no aduane na me de hwema nkwala ne so mfa nkoma nkwala ne de aduane ne kọ ye no na osan de aduane na anadwo no o de aduane sa ba efie na obetete ni nyina egu ho man kraman ena nkraman ne die nti ade chen ye no me sole ye me kọ toilet me hwa ho a fufuo ya me de kọ ye na esan ya tete egu obebre mankasa na me de me mi ama no enti ode nkwala ne ko school me third fourth born no oba na oka chem se ma da asifu ne kro onu aduane a na mma ne biem emfa ne din ka ho na wo de aduro begu na aduane because wa ko busa ne dan ho asem nti na me see you ti bi da na me fi se bia wo di agoro ti me ba pani no so ba ya no so be ka de same se ne papa se aduane a me no ma me mfa ne din ka ho enti me ne tra ho ba boso me mienu na oni maduane na oto aduane wa bonten na edi enti na ha ma sorry for na me so ha me ti me ko to ma sorry for ani e ma me de ken me elders ne me deaconess is by so mo ba be kasa kire no na aduane de se obufu kura eni kwan se ugye aduane o yire aduane di na wa na wa ba ko homa na se wa mo kura na oba na no a efi aduane de eye kyan abonte aduane o mo de betu na nim ene ba bia yete ye kwan wa emutwe pa enso so odo a na o mo wonti o mo timi bai e de betu na nim tu no fuwa omukoye de oya na oye okay de oya na woye omutu ne fo a wodofo yenko 21st clinic emra sisi a wate sanse
se o pa yaresa esi ase pa dia 21st clinic ene betumi aboawo. The clinic of the moment here 21st clinic sciatica yade no intim yade yi papa na do otumi dia bibiduro tu ase pa ema ahodene eba nipaduanim 21st clinic na sa sciatica na eso sisi na fa usirimu na kokoma kusiu na ase ya 21st clinic ba ye no omo anu omo dem nyina no apagya won ama sisi omo etumi ko omunwuma so 21st clinic se men kan cho se yade bibire biada fa beda won ombehwe na won de bibiduru atu ase e de amount laboratory ne scanning fidi ahodo pi wo bi eno ti emanan enha wokora 15 branches en wo Ghana mamu ha wo sa wo manfo yade e de ma wo mo eno ti no omanfo dodo no a egia yaresa wo honom 21st clinic yenye wudeni wuye bue chese omodwuma eso anipa kuma se wo hwada braka wone 21st Sompa TV no ene Sompa radio no ene wo abrosa kurum yekọ 21st clinic wote na yekotwe yade na se ewu kuma se hwada braka wo ase kase Cortesco junction enkran ubehu wo mu wo ho sa na sunwane enkranza tachiman 21st clinic was nyimini 0540311311 0540311311 odofo ye kone ekotu koko na se ofrise koko no haye pa eno na kwasi broni friend natural pass ye no odofo edu papa betumi atu koko na se 3A coke capsules koko master yenko pebi ebebo yi papa 3A herbal center wo mo na de sa duro ya badwa so na edi omanfo akagina mu odofo koko no ama wo ye motimu untumi enya onan duru ba bia osisi no koko na hausa no 21st clinic say oba koko duru nyina 3 coke capsules eno bi eno didi djuma odofo yanko kolinaka badani heba misti heba apidanki benya bia to bebo e pa ne atue koko na se 0546107107 0546107107 akwantu semina express group ya fankoda no 88 se ukotu ukoye waletu asa ewo kwasi broni kru mo peka kraba sa adisua na ukwa express group so beboa wo enti ema kwantu sem ha ukra Canada, US, UK, Australia na Germany na France na say Italy kwoti apo ni bi babusuafo benye skapa tomatoes no so kan na say no mso wo de amanfo ko Albania no so ewo ho eno na chief producer so obekọ Albania kwanta bisa no express group na mekanfo nam de amao ayakwantu sem omo de omo no libilibi no labalaba omo din wo soro pa say akwantu sem ko de yemfa nkodan express group yemfre wo mo ahoma we so yi 0552-822-7787 0552-822-7787 express group and I make comfort na media amount Tabita was a clinic Tabita clinic se men kan kire wo say free screening no koso pa na free screening no ankasa koso no atasoma so particles asonda no oni edwa no na edi enhwani mu pa yenko na Tabita clinic ni free screen no yenfa ye honkojim ebebo yi pa yenfre wo mo ewa homa we so 0202347647 0202347647 Tabita clinic free screening no Apostle Dr. Amegashi ono ene pani kwantre for and spiritual center edi aba wodofo yeko Apostle Dr. Amegashi ho na Apostle Dr. Amegashi ono ene ofiri na yem eba ne nsa no amoa no na haban hyem no de nyame beye odwene ho a wonte ase haban no wote na sedi osi etu yade na se no enya asem ketwa ya de bibire bia de firi trunwa no kosi na ase ne yemfa nko Apostle Dr. Amegashi ho na onko dane chiri emfa emayen kama pa wonderful apostle se men kan kire wo se sedi wo si eboa Ghana manfo tu on yade ase no anodene papa na ukọ amakru kumase ha posifo edan dadanim one no na edi ehwani mu
yɛnkɔ apostle hɔ wate 0547 044307 0547 044307 apostle Dr. Amegashin odofo jisika tu botom ate sompa sika kese odofo sompa adwen Ghana fo ani kumasefo ho sense yakote adurumra haban nso haban su wura mu o eno ti sompa sika kese say tietie star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash sadeko all network select sompa FM no obema prompt messages fele ni nyina ekokosia de beduru bia bi o se fa mobile money no number no ehye so wudi ya no lebelebe no labalaba o de bema asisi ya o se mega guys lucky balls was win big and say kese eno any sompa sika kese no awo samo awro samo ebi kwa wade ekonya enhira konya mu ajapade na maami die wo konya ajapade nem so punching bag na drosso maami ti asofo ne tu no fo no ekosi sei me pacho asofo ne tu no fo no ni nyina mu wantie enti wo masa ba second one eno so no wantie enti na ntokwa no kwa na ekoso aduano no so woni enti me hwese de mesini ne te na ase wo mfa me ho me yare kura wo mfa me ho na wotimi nso amankola no bi kura kasa mani basa enti na tete me timi ya madwen se efie ni bi wo dwaben de a ene ma ba betena dwaben na ebia na me ne te ho no me ho afono no enti ma betena dwaben kakra na ma hwese bi ansesan ya beba enti me bai last year November no me bai dwaben me bai me de beto na busuafo ani se de me ne te na asetena ntokwa ne ade ti omo frɛ no obusa no ka kyerɛ omo se me mu ade na me wo fa mo ka me mpanimfo ka kyerɛ ne se ne omu ade a bra na ya ntenase na se de asɛm ne si bia yensiesi na sa ware na mo be ware ama ware mo ware nso a na mo agyae ko ntokwa ne dɔɔso o si wono de adwaben ho de ne hwee na ho a oba befa nti dwaben de o ka so obeba ti wakata mali ho be pa kyɔn nti wo mma dwaben ho wo nsi ho na esi ho kyena oba ye o ma no frɛ wo be pa kyɔn kwala ne de o mo frɛ na wade no de ka onya ka be wade ana papa mpa kyɔ da bi wajai me pa kyɔn ya wade ne de me ka se me ne ji ho bi mu na me boa tese de na apese ye sese me ne ye ajapade me ne ye ajapade me ne wotamalefie na dwaben ha fie no nso so wode amema han a me kura me nisafo aba akokora metimi akofie ho efie ho kro mo tete wo kro bie no ha wonim me obie nim me na me nkwala no nso so ba ko no to so 9 oye oba afi na me fa de se oye duru ne mpani fie so a se se wo ne ma me nchen na nka me kyerɛ ne kakra na ntafo no nso susua nko mfa sa nkwala no mum enka me ho na nka me no mo metena dwaben efie no eso ne nyina ya bona se da se anu amene wo ka se opeso wo kyerɛ se ajapade no nka ho me pa kyerɛ sa no wo ka waka si wani me pa kyerɛ waka se wo nka ho wo se me nka ho me ne nya ajapade bia nti me kwa me nkɔ sa ada no ya wada wo ka se wo mia wo mene pen me pa kyerɛ no kore pa me ntwa ntoro da bia la da aka wo ya wu me pa kyerɛ an wo ma posifo aso teye me pa kyerɛ ma nkɔ ba police fo amane e fi an se wo mia me wie ye na me sole ya metimi wo no na me sole ye na me kokoto ho se me fe no ono ahwe se na me si tete na wo sa be bu nkotodwe e wo manim e pa me kyɛw krokro da jo nti na me de ahomɔ bro wo metim nti ade akye na me kon na ho no nti me de ko kyerɛ boy bi wo kon na ho ne ye free pa ati se no na ma wo kon na esa pa kyɛw an wono kokontokwa nyina no anadwo dia no timi no da e pa kyɛw an wo bu nyina akyi no e pa kyɛw an da o peso no da na da no wono eduru anwumra obani obedi nkomo kama sede be ya ase ha oba wo obejim sa acho sa na no tuban tie tike ka won kode a wo hwe na mo nche japade ni mfiri pa chan na nkwala no so mketo na omo ni ntie ya no omo mra me nche okay oba na asem tietie a sabo koku kon ose awade no sabia ku sabia nyado ye mfa nko heaven to on de wo bone nkwa ho ban chief producers wo ne abrante no atwetwe nkomo ko tabuza no we ona ne twetwe nkomo o se wo video wo tape bi ebebo sanse asemi ebafi ha no ache yi pa na afi na maami aduru no so
kokozachi akwaba ofoso bejoso ka tachi tawu oni abrante ndi komo kosi sei ofoso mi nua ba no de asemne baaye no ma me fa me number ni ntudwa number ni 0244 80 26 0244 80 26 0509 49 84 0509 43 84 enye 89 abede bia nye wona abobo se wu nyina na obodo ana ya na opesa de bia opesa hwefo nya me ho asem ka nye obi asre wo dem na me de no se number no me yam hye me se enye 89 nye na good TV so yi ena good TV no so no o da bi kwakwa sachi this time dia wo ye na emwa o ogoto edu be bia ya bo no ma bemna kasa dudu he ka efuso mpamu da kwakwa yi number enye 8 43 and was 49 o da bi kwakwa sachi this time dia no ya men ye yo sa ugu woni masio o pese we go bia ede ma no bi esre no bobo foforo Asim Pedi Pablo Dashin line bobo foforo 0509 43 84 Hey asemo Dabi kwa kwase chi unyini Oboso o de yem fantro yem kwa asem Okay. Oboso video we chia. Yo di we chia. Say ya na open. And the good TV no so no bia wi obobo. Okay, my mistake to say am na ba the good TV no so no. Oboso na amani nyina ba. Number de bia obobo. And then my phone so. Oh ya atro to ani. Mate oboso. Ai. Okay. Se bia na wa chichiri benche ya sa number na bitimi apreso. Na wo de wa asem na ba bedan yen. Ebo no nsia ye wa ha. Abrani ababia. Wo ba so abenye babia da aha ye charge. Nemu yetu anamo a kesika ne edidiska de wa na befa ho ka ofoso esan se ebre no ekoni nti no yenua ba edi asem no ebaaye no me frɛ papa no ne kunu no wotamale ho no menyino edi nkomo asem o kan nyina ne se mebusa ne se onim ababa awai o se ane na mbusa se onim ne sesen na o se o na yere no na sia de oni na jai na mbusa se yenua ba ese oni na wo nkura na o masifie mienu ba ko wotamale ba ko so odwaben na ja o magyae no oba no natena emfie bebre na japade no de ewum no etesen asem abema no kan nyina ne se wono mom de yenua ba no enha no ho na hakura so mpa na wade aba no kura de wo ha no ho wo chese o se sei wo se wo ha no ho jo eti aha kura de ode ba me se na ya na me pe wo se ha kura de me nkante yenua ba no se aha ehe na eko aha Supreme Court eti yenua ba no pe ba bi di na kode a onfa nko Supreme Court na ha de wo ha no ho wo ba ha no ma onya results ba bia na fie na one na si no wonya ba akokura mpo kura no wano ade aka se wodi wadan no ma na ba akokura so onfa mo no ho bra duru ba bi ado ano don wura na ofoso mambusa na se wonyini se tamale ho na wakakotena no enu nti na wo kana sa wo se enua ba yi pa ba bi ope bia onfa no nko na so mpa akora de ya agoro na yedi toboso na asema ya papa no ekan no ayen fansia so anhwe kro be mambo afu kura sisia o de yem fansia o se agoro ni yedi wa okay ya agoro ibehu ya ni bresem so a ibehu ebeduru ba bi no entokwa be fono no ya ni abrantie no atwetwe nkomo mmire bi atwam ye pese eti na no kasa kakra Kevin Piatumo atna o amtamna me wotamale na na se me man atna tamba na se me ware o nti du tambe wala me Easter bi na me call no wala papa o ka obai ede na mama ti be ya e bi anke ma so enka atonchu ni adade me no be try na me no try no na kwa bi se me nko wala me koba na me nko am koba no na kwa bi se nipa de mende me ho sa because the bit number says me yare na me yare de say na ti fi alo sinima o sika se fanye adwuma
Sana ɔde bɛyɛ adwuma no na ɔde sika no akɔ ma wo nua panyin ɛwɔ no ho a sɛ mo de tɔn wo de asi hɔ na m sɛ no business bi na meka fa yɛ adwuma wɔ me ho na kyɛ sɛ wokɔ ba na kyɛ sɛ meso hunu na kyɛ sɛ biribiara ɛkɔ sɛ yɛbɛtuma hwɛ nkwa nkora mfia me nkɔ na mhwɛ wɔ mo o nkoa na mhwɛ wɔ mo nti baasa no na ɔsɔre a na ɔde me nsɛm ɛde kɔ abɔnten edwom nyinaa obi kɔka me nsɛm wɔ hɔ ɛma maame bi a ne firi dwaben hɔ no ɔtumi ɛma no afutuo bi a wotumi sɛ ɛnyɛ dana me wɔ ha wia me ne me ba panyin no wɔ ha wia na maame firi edwom aba me ha sɛ anaasɛ wɔntumi wɔ ha wia na gya no kwan no nkɔ na m sɛ ei menya no kwan ɛnti na ɔse menya no kwan no nkɔ na m sɛ menya no kwan deɛ sɛ ɔso agya no awadeɛ deɛ wɔnkɔ ɛkwan ne da hɔ no because me minimum mmerɛ o sɛ bɛrima deɛ wogyae ɔbaa wosum no nso sɛdeɛ ɔbaa me no abɛwo sex deɛ mentumi mmɛgya wo saa mgyae saa megya wo sɛn ntiatetiatetia gya nti dɛ na wɔsi yɛ no nti na ma ɛdwinkana msuo sɛ mɛgyi n'adwuane because obi a wone ne te a wɔstarte saa nneɛma wɔ ni deɛ na ate ne mu ayɛ ne hu nti ɔtena me ha no kakraa ma ɛkɔ anim kakra nti ɛyɛ kakra no sɛ saa tam nyinaa na asɛ yɛnkasa nti one day bi ɛna me soso me ne ne kyɛ no ɔna me nkyɛn o ɔne nkora no ne da nti da no bi mewɔ hɔ a ɛberɛ da bi na adeɛ bɛkye bra da nso me ma no so wɔ ma mokɔ ntɛm nti mesɔree sɛ mebɛhwɛ nkora no ɔmo ahosiesie no deɛ aduru mesɔre ara na me babaayɛ panyin ka kyerɛ ne sɛ ei da maakɔ o na so ɔkɔ ɔsɛ no wankra ɔsɛ mɛsɛ na wohu sɛ wohu sɛ wɔbɛkra no wankra no ɔkɔ nti ɔkɔɛ no na wakɔka kyerɛ n'abusuafoɔ sɛ mama me ba na ɔtɔ so mmienu no waboro nsaa sesa ne sɛdeɛ pine ni ho ɛna nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ no wɔfa na wɔfa no frɛ me sɛ nka memda ne yɛnka asɛm na memda ne yɛnka asɛm no nso na already wakɔ no a ɛtwa sɛ memda no hu m'anim ase because ɔyɛ bi pɛn wayɛ pɛn nti no meyi m'ani nti no already wɔde ka kyerɛ amanfoɔ sɛ ɔde wɔgyaa awadeɛ wɔgyaa me na ɔkeka wɔgyaa me nti wɔgyaa me deɛ agya na mɛtena m baabi na nkwaraa no deɛ ntumi fa nkwaraa no ma no because masi dan ama ɔmo wɔ ha ɔmo tena ɛdan no me ne efie hɔ na me ne ɔmo ntena na mehwɛ me mba because already me ana mehwɛ ɔmo adeɛ dada nti ni klasa me ma ɔmo kɔ no ɛsɛ ɔmo tena ha yaa nti ɔhɔ a dɛko no ɔhɔ a na mpapa kuma frɛ m sɛ ɔdwo sɛ agya ɔsɛ wɔyɛ no kɔde nsa aba o sɛ wɔgyaa o na nso ɛnyɛ problem wɔgyaa me a sɛ ɛnyɛ hwee nipa deɛ na obi tena sɛ ɔso mpɛwɔ a sɛ pɛ no deɛ ɛnyɛ force sɛ kyinkyini a ɔmɛpɛ me so na sɛbio maa mɛware no sɛ ebi a mebɛka n'ani anaasɛ mebɛtete no anaasɛ na ne suban no ɔnka no korɛ ɛna wobusa no asɛm bia so a ɔnka no korɛ sɛ me no na ayɛ agyapadeɛ ɛnnɛ baabi a asɛm no mɛka no korɛ no akyerɛ wo ɛdan no a ɛsi dwabe no saa dan no sɛ ma mebɛtɔ asase no metɔ asase no me sister medi n'akyi mefrɛ me sika wawu ɔno kora wawu nti mefrɛ me sika no na saa sika na mede sika kɔma a me papa sɛ ɔmfa ntɔ mede bɛtɔ plot na mpapa konya asase ma me asase na ɔgya ma me no sɛ abusua asase na mekɔtɔɔyɛ na mtɔɛ no ɛbaa court nti na mpapa no sɔre a ɔmkɔ agye so ɛkɔdi asɛm wɔ hɔ da bia tam biara na ɔfi biara ɔmkɔ nti ɔmkɔ saa no na meka kyerɛ mekɔ ɔdwabe na mekɔyi asɛm sɛ asɛm no mtwa akyiri akɔkora no aberewa deɛ montumi ɛnkɔ da bia court fɔ saa meso mente ha so ɛna metwa asɛm mu nti metwa asɛm no maa na medeɛ na sɛ mehwɛ ɔm a metɔ asase no firi ɔm no sika ɔm de bɛma me ɛnti na me no asɛ plot bia bɛda dwabe a ɛyɛ ɔmo te me mɛtɔ nso na nka sɛ me ni sika nti mefɛ ne sisa ne sika ɛde bɛtua aka nti metua aka no na afɛ sɛ mede me sika ne ka mantua na ɔde wuyɛ saa sika na mede bɛtɔɔ plot na agya ne sie deɛ mea nam siiɛ manka sɛ mea nam si dan no but asase no
you know, Mr. Will can Mr. You are not almost damn. And I said, I'm the Siva, it's Homa, you know. The Sadan media said, the Sadan Bay said, Mabushi, if you don't be, we're not a man, me mamma, and all crowd come. No, so ja. Many Bob Brand be Bob Brand Cusino, said, we're jamming, don't you want me? And I'm so ja, and crying, yeah, I'm sure. It's been no penalty, they were having already medical catching the pain. I check, sir. If you win it, if you win it, we would be in wise. When I am with you, now win it, I have seen Meduma, Mabusan, because I am Smith Fabusium. I know about it tonight, I didn't fear basing. Many of our tonight. More worrying, I didn't fear basing. The man said 25. And so now, and it's in now, Kakanka, oh yeah, Allah now, Timmy see a dino. I said, me to look to home, do me look to. Let me get I was said, I said, I told them more, I told them near the meow. What have you say? A Juma bank, and I know the Buami. On one view, now, what over so who crew pa, Semano, Sam Plano, one for number one friend, Plano say, General Umami, no papa. So I got here. One is crap on for you, Juma. Sister, no, I shouldn't. Would you open the crowd? Na mo nfa ono man ono ankasa ne man ye say me kofa obi ba so meka no kure wu abusua ne nyina nim de ekosoe wabusua ne ono ne de no omuni ja papa no fie kwa he busa okwa ne kwa man tira ko bo me papa no fie ama ye say ne bia black na ye omo me say enya nam tra so fa so no go when I make a to a minimum, Timmy said, I'm not here. My cousin from Sanko, them figure and say, or the means I come and make a panel, and Papa, man, from Kajan to Kodui. Orange in Tabo, I'm so sorry about ya. Only, number in Taba says dinner more than us. You them dinner maker. Nanipan say on Pena. A young wedding. Okay. Abrantie no na yekoti no na oni aberewatia na twetwe saa enkomo no na osu kunu no ne din de sei me pa cho de Kingsley Abuaje o tamale me pa cho an o ton loto no tamale fa he me pa cho bus stop na chiri hwa tamale bus stop na chiri hwa mo sizongu kwan ya wo fa so okoto plot no yampa me pa cho oboa ne nyina oboa me pa cho Abraham hu no na me koya me pa cho TV mpo na oni bi wona dem akonwa ye tena so mpo ne bi wona e bi ni dem ade a na wona dem ayempa e na tape ba ko pe e na ne bag ba ko e na wona dem enti wokoto plot no nyina me ne no mienu nyina e di hu nkomo e bo ho mpaye ade a kyen no fro ka ko dwabe no koto plot no ani botom sika no de koto plot no ti di woka nyina wo me pa cho oboa Bible no kwafo ewo ha eno ti no se eyampa se Kingsley ono ane koto plot no ena oyi akohye ni sister pese wodane na busuafi a Bible no kwafo ewo ha eno ti papa transe wadawroma pese yehunu se Kingsley Abuaje ye ni botomu sika ena ode ekoto plot no ena abewie sei no opeso osisi wo ba no wa bra wo mpeso be ma na japade ni bi eno ene epese yehwemu anwumere sei wo no ani sika ana se ni sika no kofae na empokura no eye busua plot se de wo ka no no ana eye asem o plot no ye pese yehunu se wonu ani botom sika no de koto plot no because they say na ase opese we na adwene so kofa ni nwa ba sika na wan nti no koya asem bebrebe okay Bible no kwafo e wo hapanipa akwaba ya ja opanyi bibia boko de oh nyame ado bibia nyame hira ososo se ye to ye safre wa wo de se ayoyo nyame hira osa akwa ne so ye de sakra nwoma instant justice ne ehunu ye pese ehunu se papa no pese osisi wo ba no na plot no ayo no ani sika ho ne pese ehunu papa no ne di say papa no kwafo ye say Kingsley ato asase dwaben asase dwaben
the person who says assassin a kinsi na sika and or the toy embram is any fine you one sika and cover okay I on one sika on one sika and what they questioning you about I just pursue see mammy okay papa see we the work in the young way what number no fatudwa my telephone number and say na man for Joe number by your mufre okay Ghana handsome wa ho no cre na yeso ye boa mikrofo and kwasem and kwasem mu hwehwemu obi ha se ya bomedua ya tomaduro saa nyoma ni na ye mu hwehwemu obi a opeso ohun adwuma ye so ye se me madwuma ni metumi a kire wa adwuma ye se wo ye wo de ba wi ase ye ba kire oni na the telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and that's 0504 60 41 22 now I'm afraid we 0541 40 39 0541 40 39 obi a how be ada so apese ye mu hwehwemu ema no se obi wo ha opese otu kwan opese hu se connection man ampa obeya ama no odada no ana no kre na oka bible ne be kire obu ha okwale be ma ana okwale oba opese hu sa wale no owale no owale be ma na ebe boa no ne mpo be ma ne ye ni kunu oba ne ye ne yere eja na obi ko obesuma ni hafidi no akoyi eja wa adwo na we mehwa na ntuo na wo wanufo na owoto obedi ekire no na afi akoye bedi basa oba ni na prophet Dr. Joseph Mensah the bible ne behwa ama na obi nso ho no mo ane de yade na egu no so obu ha se ne de sunsun mu ade obi si ne de ne yade ankasa ni na yesa ya bibiduro de mawa hu beto kama ya lebi ti say diabetes pressure hepatitis B gonorrhea wo bible we nko na tumi hwa wo me hu se be ma no low sperm count bible we nko na tumi ye say adwuma no nti wo bia wo se me yo problem bia kina eye santase nyina mfa Jericho junction to America fa bedaye free telephone numbers no 055 44 77 959 055 44 77 959 and that's 0541 40 39 054 40 39 Prophet Dr. Joseph Mensah amanye bia ehia hwehwem what the bedaya ubenya anu yi okay what the koda prophet anu yi no eno ewo prophet ho or the bible no kwafo no kama pa yeko omra saman fa konwa no na prophet ntra se asemba ko de chiri no kura no enya asem ketwa kra ye be fa adwuma ya asem o kwakuyente o yo ya aya be che chief woni ahwefo a dedi kan ni ehu de be ye pese ya wasem wo mse Daniel Transo no emere ni nti ntimi anko anim na me kasa asem ya che obi bia wotie bia du me bia asem penipa the programming tie na wotie afamu nsem ya wade bi won ma menko me ka chopli heaven and fire awale enko awale bi wa wotie ase na si yemi amene ma wo fe amene wo koye kompo a sa wade we wo ti sa wale ho yede be ma ni nsem a yo tie a ye boy tinya wo hwemu obi a intelligent bia ne nsem o kan yantro ba de tie ni oba akofa ne se wonya fa no koma na busuafo ti Jesus mo ya na nipa bi wo wiase a me na me ye be ma na me wa hwe obema bia obe na jo se me yire wi aduane a mini no dodo na ye bone a wodidi wo ba ntia na osro se oba ne be poison no saade no mo me hwe nie
bema bia sabe pe obu oba kwasea edrume bia fe na dwan die no oba na dwan die oni because oni say do odi di oba no oba ne nya obeku no ekuo bi wonso na so obeku a wankasa wugimi no ama nipa na ku waso oba mu amia na mene ma wo fe uwie so no wasan na da ye ton ne ma bema wo bro oba amia na mene o kasa asem onyame ampato be kasa hwe wo de oni manya nya no asan na ye ka ampa e manya ye nim nanso so no oba te ne se no ma nkoyi a me se fa ne koma na busua ba bia chechira boa no ho ne sane no o chechira boa na na peso sane na wo mfa ne nko ba bi no akwasa no ho na wasan no okọ na ho ato ma me wo kasa no ma me nche wade bi o se o mankura ne didi watem so what you say ya ofosu obusa no anya atibdidie o kyerɛkyerɛ nsɛm kyerɛ na o mankora na adwenkyerɛ so what you say eno ho na anya atibdidie o kyerɛ o mankora na adwen sɛ o mo nkeka nsɛm ɛnkyerɛ na wanya sam na aba ba mabu a mese ne hunsuo kɔ ho a ka wonya HIV kwa nkɛyɛ ba mabu a oda ho na ofa wo a na ne hunsuo kɔ ho a me si wunya yale foforo bi ankeye ende anche anya bia obenya no aduro because be ma wonya no onye ene be ma de na aba na yeka hwe ye nwa be man ade e wodidi wo bai eye nkwansesem enfa kwam because ye tie no ni nsem a wo kan ade sebe kokosa chifre no kokosa chonya bonte so ni o wo ye hani no frɛ no eti se ogya o twampo asem be bi wode kwani ade a asisisem sese babe no kwafa be kasa dia wo kan pa emema bi yesa na asase ne kwan sika nam de to ya ne kwan no minwa bi dia papa sika na ye den awo be ma no okuta strategy wo se minyimi yo so ba me no wa wo se na me se me megya na masumu nti ono wo nsu be ma me ka asem chew enne oba bi a wote awade ho wo hwe na awade be ma na bro ne akoka wo se mate opo no wadade a na dade no oba krokro wa wonya de ne ho ka wie pe ne nashei no satan sa wade ne firi ho ko me maka me siga na ya wade ne yenti ase ye gina sorry dem kan sem for better for worse the worst no what ase de bia ya wade bia ye pa ne se oba ne ye kama o ko be ye kama sa ko sewe wona ka kire o be ma no wo sika o wona ka kire o du me bia no ma sesa nyankopɔ timi tane no ma e so wadwen hwe se oba me ma ne ye se ya oba be man oba tra me ho na ye sa hwe do ayo oba yi ampa oba se bo no so nya nkyere bo de sa wa mia ne mene so ti ase ana owo ene onya no didi menti sare obai wamia na mmiri ama na abaye kompo obi di hye okofa no enti na yesi asanto kware oba ye nkase by force ukokwa na kuta bibia na still msase me besre mutie ni yepa ye didi mochi kwa wale ni ade kwaja wale mamoa mutie ho nso yie se woni minyansa bia wade bia kwa wale bia no matter what say wo sika watoto no ma patoka akrasi so still ukosre eti oba ware na sabe preduasa wakosre no sa wade no ufiri se wuntim wakoma hawa jai menwale enkofo oba maye ne basa anye wasi damienu ba ko watamale waje nkura yi nyina to oba sabe pre mema bi ho a ena mesima mema na dua na one ne daaye dua na one ne daaye se edane de mansia ma oba no mesima mema de nkura no mo firi hefa sabe akokɔ kora sabe akoma ete de bakro di mikegudu so bema bia tenkura bia fra mo ma me ho epolitu nkura na dwama ma bi aye basa ma bi era ko mo na kasa wom 9 months no ewuma obi timi kwa no awu na kora ne tiase aye kwasa sam ana mama ni bidi ade no ene japade obi di kwa nfa wo dan watam wo de otim wo di onso ma han enti bema ya obeya wo ba wo dan so sabe pre wo bema so na oto ayire no eye hwan samisi ma me ma aba okay you do maybe I am making some job obadu aboka o mo you very careful obadu abo eka etu ye be ma na ti wiase me so oba wo tete o mpa oba na ho mpa ono ana so won ti awale na sibio na wo dia wo ye no awale won trase papa ya mo de bia wo bo ni yiri na mpani fo trase asofo fo trase ni aka o ko ye ne na kasa dako wo dia aduane ko ma ni kunu wo afuom
woduru na kokoo odwama na be me twagu baba no be ji mika be bo amane se yie de makohu se asem na no amoka no me kunu onti ase kokoo a waye ni siwa ma me no me de adwane koma no na wa hume me duwo no wo twa kokoo nya gu nyina wodi matam kwasea me na me nye kokoo ma wo be hu kebu na nya won kase ne mayew no be di ba no be ka che banfo no mo chance di asem o mu wi no makodo mo de ho ayewu yaw okika se obeka na ba man frefo mo frefo na akwasi na no se aka se bia na adai jaja menya sa jaja ye no wakasa ena obai esa ne ba man ekwada ye obai kasa ta se wo so odonti ya na oba na wasa de ne ho ama tie eduru mebi wo no ma dwane opedia so opedia no nko ne nkomo eduru mebi ama mo so nya wise kaka so ta se yaw wo mu kwa kan sam sa chance kan sam no de wo obai ken company fo mo chance di asem o mu ti de oba ne ka bi eduru mebi a wade bi na mu ko siesia mu hwere ya kɔ no na mu ngu no na samfa na samko yaw o mu kokɔ da na dwobre papa sol police sekam o be ku ne yiri ana nyankopɔn boa oba no bo no hwewom ana kikra ana obi apu na oba nam koku asa na dwo kiki ko bi magimi ono da wo gu no so sa ade asante ni wa hu no wo ba en o mu baba wo da ni mabufu oti no twitwa akoda no bema beni bema woti mi ka cha ne ba se fa abuobo o ma mitrim po ma mi asum wei awade we yetrase ka ho asam se ye be siesie awade go ye siesie obema bi obo wa koma nkoyi a je na ko na ma na mo je modu me bi so mo adwe na eya nam dim sika ya adwa na koma no di be de oye ni onim se oba pause no edu me bi adwane bi wa mfa koma because do oye onye nto wo adwane no onim se wo be kuno emema bebre mu no mo ri adwane no do mo didi ma ni bi nye edu onim se sa wanhwe na mani na ne na o no tadi ni ri adwane a ni ri be kunu because do didi ni nye enye ye hwe no ma bi okay ye hwe nyoma bi eye na metufa na makota male abrantia ye fenu kinsla boaje ene menini ni asem afidie so na onka hunu se wo ka anibre so eye tietietia aboa wo se utia na wo ka wo kone ba bia ye dasani nti wo hu kura no wo dwane na mom se utia no de obeka wo se wobai enkura sika wode eboa wo dansie nim kura no wo yire no ono aduane ma odi si wo ntaade o ememba bi nsu nyansa jimi no ya doso na mesra busu akinsra boagi firi mu a wo omo adwaben wo ho se wo bi wo dwaben na wo tie dwumadie yi a kinsri aboagi ono wo twa loto ewo tamale Sana busuafo etia omunye very careful and very wise. If we say wo aka ni breso na me pese me kasa ko akiri pi ma me ka wakoma to yem wate na so oba no abobra wo ye pantafo mu nsia na so ma na ni bresu gu su seyia ebesi wi a esewa aba pa ka wakoma to yem wate kwa to weni Sompa mpenipa no wo se abaha ensiaga saa asem amanfo record nto ho ne the feedback ne beba ebeyi ni sesini saa kinsla boage tamale no ebeyi ni sesini saa tamale ho na asem ketewa bia mfiri ho ma mafidie so da saa na papa bi so ye drugstore ho wa promise wo baby emu promise ni nyina no wonpeso ode sika no ani asase ne bema saa wo ba na ye kana asem no ni nyina tamale we be saa ko tamale ho oba pa jesu no wate oba su sa ya na mewura ho aboso menkunum ni mu akontuo yankonko yanim asemteteche ba ko adachiri na saa asem no so ano dene papa ye bebo hwiri ba wo me frise mebre no ankasa esua kakra na so asem no a eba no enya asem ketwa wo manfo dodo no a ma me wobetumi asode wo manfo dodo no na ani abre very desperate see pa adwuma ya Ghana member na ye musa se kwa ben ye fa so fa adwuma wo member e protocol all together na sa protocol na da mission no ho
ɛbɛyɛ asɛm foforo enipa pɛso wɔ yɛ na adwene sɛ onyani nwi obɛmia no kete ɛno na akɔyɛ asɛm wɔ man mu yo ma me mo akɔ aba batampa bibia bɔkɔ de watrene ne ho yie de azuka monkata ma me nenim ɔse me kata nanim wobɛkasa firi sɛ wo bia sisiw na wo ba bɛdan wo ka TV so a wo se yankata wani mo bɔne ne sɛi ɛno na ya no fosu aboagye mo ka kyerɛ me ntɛntɛm ana ma drop story no nyɛ sɛ ma bɛtena sente so yi udin de sɛ bacho ya fa ma bra hene wa ɔhene wa afiri hin ne baayɛ bacho me firi kuma so kronom kwapra ma me wakosam ne se abɛde abɛda wo fosu aboagye ne na pamfo ma ne so kakra bacho me da se me chia fosu ne na bedwafo ne na tiefo nyina ya josu ahene wa bacho oba bi na ebu mu kwase oba ye frɛ no sɛ bacho ya frɛ no ma minya ako na ebu me kwase na me de ba dan tiefo ne friends ahwefo nyina ne obedwafo na maka bia ma me yentie o me bacho oba busu wo se frɛ no ma minya ako bacho a otia suofia otia suofu a oton banchi wo so amidwom ene kwa banti madwom ne race course nyina woton banchi banchi ade chi gare wo fufuo pacho banchi aye twade wo fufuo ya oton no moto mu ana osiesie pacho oton ne moto ono ane kofa wo se friend say ma minya ako yentie o ti na me si me pe migration ama me ba ena me ka share na me ni di nko no so mi sister bi ye bi wo Sofia oboa enti ene fa number mam na me fama na ma minya akoje me number ana ode ma sister no enti ode ma be na otwe ana o frɛ me sister no frɛ me sɛ ma minya akodo number ma me sɛ open immigration am sem pa chwan na o se ene me boa na me see you enti mi wo fia na o san frɛ me sɛ ye pese e process asenti fa akola ne passport picture ene ehon ya mama minya akono mfamba ena me de mama minya akon immigration ni no immigration si mama minya akon so immigration me de mi na me nim no ya friend say o se o de amaredua edi o de immigration mu no me pa cho sa na mama minya akon de no okay ena sister no so me ne kasa sa na o me de mama enti me de akola ne hon ya mama no enti me wo edwom na mama minya akon be ka chere me sister abna eso obie wensem na my sister ne sika na onfa ento credits ya wode wa mami nyako na e ka kire wo sa ya wone wakasa na me ma ne sa na so sister na bie wensem na me koyi 500 na me de send the sister tim de send no so why are the enti e be start process nyampa next week na me see you ti next week no na me wo hospital kra me bawo na sister ne frɛ me say sister me pese e sha asenti send 15 million 8,005 na yam fan shasi ena me ka chen say me ba wo me hospital o se o ye ne ntem ne mpanimfo se fasika ne bra mpanimfo ne ho immigration mpanimfo ne se me fasika mra ena me yes o me be fie be wa na wata me ti me ba me send am ti me be fie na me call mobile money wura ho no ma me number say me send gu sika we sa number we so na me send gu so a friend sister me send you send who send e ba ma redo a see you na me send e into what they send sa e na kwesi 70 million enti see 70 million me sister ma me nya akon sister me nim no me ba no so no eastern region wa benti me pese me ne me ba no e ba wo fie na wo kire me sister ne fie ma me nya akon se ene me ma me nkasa o ma me se ho hia se wo be ko sister ma me nya akon no ma me maame ni so minim no maame nya akona na se o maame no se menene nkasa ehu ihia sister abnent wo dia no se obesandi sika no na waya no se this month wo de koka ayi wo mom wo ho no na wo mo ne oba no awie no mo ne na ba pe na me se maame nya akon minim sister no wo se ada wo hu mia se wo me na wonim se okay sister no de wonim no na maame nya akon
ɛna unim no wɔdɔfo yɛ kɔ Novigi Studios ɛwɔ Nkran na Novigi Studios no wɔn anim adwuma cameras a Novigi Studios no ɔwɔ no ɛnya asɛm ketewa koraa ɔdɔfo ne titi ne tiatiam nyinaa ne sɛ Novigi fo no otwa mfonyina ani krɔgyen na kɔba no sɛ ayiyo anaasɛ aponto ne abadintuo bi sɛ otwa video no so dia ɛfɛ pa ɔdɔfo Novigi firi yɛ adwuma no ɛnyɛ nnɛ ɔmanfo dodoɔ no a ɛna di onwuma kɔma wɔ mu a ɔmonim wase da biada si ɛpɛadeɛ bi ɛyɛ video anaasɛ photo ɛde ayɛ nkae dumpa daakye bi deɛ ɔdɔfo Novigi Studios ɛwɔ Nkran malam abase first ko street ni mu pae ɛhɔ ɛna Novigi Studios wɔ yɛmfrɛ wɔ mu ahomatrofo yi so yi 0574 715 778 0574 715 778 Novigi Studios say your photo papa any video papa na wo pedia odofo yemfa enkodan Novigi Studios odofo so for reko heba clinic yuko so for reko heba clinic no wo say ye kurase aduro reko heba mecha wo dia badwa so omanfo dodo no na ebubobi wo twetwa bi na nyoma akonkai e de ama wo mo say ye koko yade sisi yade pressure no wo so ye low anase higher bema onka ja onka sen paso eno ne ma no omugu aduane so kora no wonya adaje efrize duty a perform se bema no ade achi a empai so na da we obey da so nyoma ye adwuma so se ahuhuru mabeda fam oboa nyoma mfa bema wo nyoma wo fom na se wuntimi tietia gas no so ka no nku speed wo pa no so dia orofo sofo reko heba minister eno bi NSO pe na hononom ebeboa pa na wo pe sofo reko heba minister ni bia na ediwa kaginamu a okofrediments kewu ubenya bi time FM ewo boase sa na free FM so tachi manye boga one of God pharmacy ubenya bia to ho promise heba bo adum yenko na yenkope sofo reko heba minister ni bia beboa pa adwuma kuo bi ehwehwe marketers yo so mbekwa akofa adwuma na ba na nyoma akonkan pa eno nti se wawie SS ye ana se ha wukura degree cross so no be adwuma ni nyina yisika sem ya orofo wose ka onya obi a wote ampa ba me sokoban ampa yo trede pachi number 1 pachi number 2 ni ahojo ka beboa pa se wani je ho pa dia yemfrɛ Frank ewa ahoma wi so 0527 996 399 0527 996 399 orofo dwumakuo bi o onna dia bedan se yemo dawuro na nanam akuafo se fertilizer boa wo mopaye OCP fertilizer na nanam akuafo na se menka na afra se wo mo de OCP fertilizer di dwuma no ewo afuom na ewuduru afuom ho dia na che se nika kueni bon hwere mo na afuom hwede dia na tumi se na nyoma na sodoso obete na biribra na sodoso so dia eyisikasam ya orofo yenko agro chemical ho meka kire wu agric extension officers no omo wo ho omo nim OCP fertilizer he ombecho se obesi dia so no baye na se obenye sika bucho afra se ka boy ni nyina no OCP betia man wate yemfre wo mo ahoma wi so na ye no mo twetwe komo fa fertilizer no ho 0345999437 0345999437 OCP fertilizer na mekan fonam dia ma Lawson beverage se men kan jo so Durema Betes ene ginger ko na badwa so twetwa bi bobobi be maduru ba bi a wo kwa yi am onum mo na eduru ba bi a utwetwa bi sa no a ka bi kire wa ase no enso nye se okodi dina tam bi na ofere no wanu afufu awie na Durema Betes na aduane nduru ewumu no nya asem ketwa odofo na ginger ko no so akakaduru so no de etumie nipaduanum enya asem ketwa wo sport anase pabwa Durema Betes ene ginger ko to be 1 to 2 to benya fa sopa wo wholesale na tonsan so a ene lossy beverage fo nkasa na ubenya fa so botwo ewo wonso ba bia tonsan etunsan ewo Ghana mamba bia Durema Betes ene ginger ko edi ahimpa 0242133577 0242133577 Durema Betes ginger ko si twabi na gina wo na so pa
Odofo Ghana fo agye bia atum eno ho adanse na medidi am he utwa bia uti nyo ya hangover bia nim ena omunum moton aponto nya badi nto ne yuyo no nyina no eye klobio ene ye deyo ye ola size ho ne ye wo adantemo no ene ye wo ne kan eso ho odofo na sedi o manfo edi klobio ho adanse no se wo ko mutuo special die ho special wo mo ko restaurant akese nyina no eye klobio eye kama pa Ghana fo agye sa bia wi atum enya asem keto akora woni fiadu nwotwe fo asem koso ba pemfo untumi num bi o moba kola no fo so klobio utumi nom ne sa orofo yenko ni kope klobio ni bi na ebeboa pa waponden ebegyina so bia enoa ene klobo okay eya asemo eya asem kase pa Bible no kwafo ewa ha asem no pese me bohwiri nyame ya adom ochena meto aso me bre no se papa ewa adaje no be ya mame ne ana se chena be sa ba be ya mame dia okay ye pese ye hunu se chena ye beto adwumadie no so de na me pese me hunu se mame a woje sika se wode koma migration ni no eyampa se wode koma migration ni no ana se wono ankasa jigu ni botom didi ni dwuma ho na mpese hu ye pa ne ho ntoma o se friend se ma menya akon o ton banchi wo so amedwom na Rose Cross na bantoma jo okay what's my man friend say ma menya akon akwapa no kwafo epese hu se ma menya akon wo di ni di se abna hina wa 10,000 no de man na ayampa so de ma migration ni so onfa abna hina wa ba adwumam emra mi se ni fa wanfa ma na enko benku 10 dabi wanfa ma no efuru na ni abie o si a friend say pacho ma minya akon pacho a o ti asufia wodi akofa banchi o je ti ase abeton agene mfaso wakwa akofa banchi o sataso aton agene mfaso banchi nko na oton sama no ya no mo akromfo binom omo bomman na woba otimi yusu na adwini sei no ni kunya extra careful nyesa da bia betua ka me ya sure se banchefo nyina se atiatisi ho ma me na asam no ba ye no o kan kire banche hema pacho me kan kire banche ya fre banche hema sai unim ne din pacho de bi ya fre nana sa ekoba sa no ekoba sa na ese ka ubo banche hema na manne na mpeso obi abetino akata so minkata so ame ho no mi dia man na mi pese mi hu baby na o kat empempi ka so o jiska na de no ka me frena no akate me so si dia o ka say ya married on immigration no so me frena o de me share 3 months no so ye September ye be okay Bible no kwafo ye na bi migration ni kura hede ya wanfa nkoma no migration ni bia ni papa na chese maame no wotwa ntronye sa okay ti nyame ya adomo na wotwe se ne ye be se ahia hede ya sese no instant pa cause sese waboma amenya sakoro no nyame ya adomo asem no mewuram yie pa akena enuti mesre se yemfansi ya mebre no o se mi wuram na o se ka Bible no kwafo ekina den a obekọ baabi ya na amanfo twe no na sebia ku sebia nyado ani di a wode ma sempenipa no meda na se o sa akwa no so sese wo ye ya ne apa ho ntoma TV so a sese wo huma amenya akonkwan wode wafa so migration officer bia ni baabi a panifa number ne tudwa
My telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 okay you better say kwaku my boy hwiri nyame ya adoma wo kyena na be wura mu ye pa mebre no wo se menya sima enum bi ede to akire ede ma sida worship center wo via ha bishop abesati kwapon general overseer wo ha kwaku ya mo we hwiri nyame ya adoma wo kyena mepaja mo hwiri na se de funu na abi ebinum sa na ebeka no obinum eti ya oyenye ne sa okay na yemfanto mate e wo bika 05513131 05513131 05483131 05483131 yankon homa ne so na first case no womafo enka ho asem producers ne we he na yanka ho asem 05513131 05483131 akasima mienu yemfa 12 course bi ede ya asem no metabiri no kyena kama pa hello baby afrefre wudi me brani swa wadaroma I still info yankoye ni wadaroma ofo meswe umano dikaba face case no tamaledia no let's say man say wonya sampa no kan chiro ba no say because one at a time obana sini ma wona bia na man wonya sa na sema o titamala o ya no shi bo ma no ko ba ko da okay hello baby afrefre wudi katachi hello wako hello good evening my Joshua Brube men na baby afrefre pastor ko no yeti o yo ko bla mi pronom okay yeti o yo obana o fi yi oba ma na de ni be ko migration no so ma na ni anawo ni di ka fi na so this camera no ka kaki bi e tire ko ni fi no for the personal evidence of so we migration ni asana ka di camera no ya yi ni ma no mo ma tire ni smart ni ya ni yarjuma no okay e also you smart pa hello my Joshua Bru Peters of Mulai ofu mani o be to iti ana teme me ya pa dia na iti de bia mun tie to pa atempe dipa na mun ni na ho nte ya yi tie e ti dia yi tie atempe dipa ya yi ta hu de ni ta e war gracias no okay hello asempe ni pa so na wuginai Marlene no bi kare ni ku ni ko ni ma kare ya oh then ma ko ni se wo ko ba na ko to no control ba da ko ni ya e ka ba ka ta no tu na la kare ni ko na be na mo na na ita kale ni da kare na pa e ka ma to mo ci ko na to pa ba ni won tu na da no okay ya semo hello hello Professor Meme yey le poitou comme comment Alex et ogolo bom sa ko jamano disi okay yankoye ni last caller yankoye ni mebre na ye be yo tinya mayemo wa basto tinya yini abana odika ba woni ni kuna to na otomale no oh yini no mema ni bi wo ha se bi o mitin ma di yankasa aba woni na asifie no to make it say e see we dey e mobu say dia sina anyi mi on be ma o ane be ma ni be na bu se ni bi kan wana o to be dey ba ku be mo o ku say say ni dey e bu ze bu fi o to on pa san popo be ne dey en tante ma me o mi tia mo mo se tarant ma ya wo sampa no okay hello last caller o da si ba ka mi da krawai hello yeah na mshamba ba maka ka krabi yankoye bre na so ofo meta 75 anokwasem nsu be bo dey akusidab
ɛna ɔfo ne ayi mu luma mu nyinaa da bia mo gye mo yiri no mo ma hɔ be gye wo ni yɛmfa nyɛ dwuma bia ne nipa bu yɛ kwansia yɛtɛra bɛ sɛma kiri ne ko de sɛ de nka o me mu sɛ yɛ ke sɛma ka de ko fɛ sɛma me ba ma no ada obi automatic o de la ko o ne de mu bo de o de la tene o de o ne ma ko yi awu ko ti awu yi dia ma o ko ba be tia yɛ chine ba ne dwuma that's na ke ofosu aboaje menema pamfo ye ko esida worship center bu akwakofodua bishop Albert Saki kwapo general overseer wono ena di nyame asemo emu hwam pa ofosu aboaje menema pamfo ya kram ye ko long time